nimu eduru baabi ahwehwe nimu timi ma nipa ekotwe owe ne edema ne ho ehwehwe nimu ema nipa kotofnam se wo nchichidie yi ena ka utwa mu ena wansesa wo mu amfa amadi mfanimu ewofie a enka wa mehia wo kwanhia wuo asofra gatia mu akwata na bisi aka fata from bema no etigade abakade kumasi jom wei eye sompa Asem Mpe Nipa ya ne prekase jamatu ye fiti krotia ne hobo afia mu wei ene sompa Asem Mpe Nipa asise mapo menteme ho ase ena de bedan ya ne apa ne pomasi bre na ya de amaw a chenche ku chenku a yade atumpan ekere ye kasa ase sompa Asem Mpe Nipa yaba na yaba no so aba pausima aduenu emienu ewa sompa 93.1 bronya chibosom ya toso enwatwe no ne da etoso edu enum enene 15th August 2024 kropo twadia po basa yadom okutwa nso ne nanka nso sa papa wei ene boda wei Timothy nunso saprensiemes seek the kingdom of God first and nothing shall be added unto you. Yahwehwe awurade ene ne trene kane na diaka nyina da ose ode beka ye ewo dwumadie wei eso enya asem keto akora odofo na meka asem bia kiro hyene nso yie pa asemu a meka kiro no hyene nso yie efrise eya asem bia ekoso na asem bia ekoso bia no efani pa ho odofo ma meka kiro se eduru babia ya ye ho awiemfo kakra eduru babia ya kai babia wufiri eduru babia ya kai abusua wufiri mu na wo kai babia wufiri no wa kai wukurum anu tina mese ya yo ho awiemfo kakra sadum bia soso na watumi abepiem ewo kumase ha na wo baba bedi wo pa bia kai babia wufire na yire ho se odo ho abo momomfo na ne wo kọ bani eduru babia ya jai kumase sam no kakra na dwen ho ya dwen wo ma me buchi ya ho na mpo na hwe kwansan eho tumu a ye de asi buchi ya so eduru babia ye duachi kura kokurom kura se ye kwa yi a babia ye koda no odofo enu tinam se ye ho awiemfo kakra no na hwe wanu yie obi wo ane kasa nyina na no tene ekohwen kran Kotoka International Airport enso adwa ta ne bibia ni abruchiri enu tinam se ye ho awiemfo na ye ho awiemfo kakra ne nipa humobo na empokura no adwuma wa ma bia ye empo samuo bi wo ho a watumi ama bi ya jai akesesem no na ye ho awiemfo kakra omna samuo obetene ka awodwumadie we so saa ena ohene yire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia obetene ka the nation sanke of Alumba watia ne nachi kakra se dwumadie bia beboa ama Asem Mpe Nipa akonkan no se ho ehyiamudie ena okọ ene anwumrei omoasamo ene yima sutrin eno ntino ene untumi entene ka kropotwedi aposhe ne ho ne monyamo a bia obetumi abatam bia na so se wama na yeso yebetumi atrem de Asem Mpe Nipa akọ boshe asase so na producers awatawroma ye no mu edi djuma ye kokosa Chief Fletcher na chief executive producer madjuma die kwanta bisa Isaac ye nya kwanta so twemani na so hwa na ye begina obeti wo hene yire enka e wo djuma die we so na wukọ MC a so a Kevin Oyata na Kevin no oni ni nua no mo sese se di omu sise mo yeso mu di nsamone a ye hu difference ya ewom Kevin ene na dawroma na social media handles no applications na ye nenam so na Azuka obeteneka Azuka so ewo MC aho obo adwuma pa sa ena Felix enso ewo ho sa brantie no so no we dindi pa na dru ba bia odwam of no dru ba bia obo hina Felix oyindi pa bia oyedindi pa safo kantanka simpremu bema gosu ni abrantie no so bo adwuma enya asem keto na yaw school fees ene wo mo keka ho ewo MC aho madawroma ena Asem Mpe Nipa yetumi ede brewo efridwada ekosi ni fiada eso na wokọ Sompa TV also a
enkwanta pisa Koba Justice Primo Bema no wo Sompa TV o Sana David enso edi dwuma pa ka kire obi omu nyina ka ho e Sompa studios o TV studios o na bibia konkan kofro bofum pa Bema asuketu am yi pebre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ne tin Oforisuo funtum pa katachie serebia bonchina na atwentwe kodi ewo etwam yansan ne akosa menam tie adwam nam dia Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so kansampia wo se kampian ye kon akoya nim chodo driver ene touchline ko a ene de brawo no echo paw ene mechira manfo good wa ene mechira se the good ezitie ewo dwumadie we so ye tu good na wie na good we su no ano den eno ti kan wo Facebook wa Sompa 93.1 Sompa TV Ghana sa na YouTube no enso Sompa TV na ukọ Twitter no so Sompa TV Sompa FM ene ye be kire good say the good ezitie yakotu bi na tu ya tuo no de be asem na esi a kire beba dwumadie we so enti ka kire obi no obi so kan kire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no ene wo mu the good eba studios wa abekire omanfo na good papa anase nye papa mobati mu asem ho kabo sei asem kase ewo dwumadie we so pa omna samo bibia boko de Yo Oforisuo bema bibia boko ye na wase se na so da nyankopon de acha Sompa TV Sompa FM Oforisuo manfa cha kase me wo fa kwa metachi dodo na ne hotedin dik shogoro o UK mem na manfa akwanya we so na memmo dwaso ma omo abrochiri mam omo America Germany London any krobia so omo bomoden akeka omo nsase Oforisuo toilet facilities wo dwaso de omo be ni nyina brand new ona be hu toilet asebe air condition ni ade dwaso ma omo abrochiri bo ma baso se mo ya de sanso na yekoso yenso ai wo Ghana ha no yenkeka sa de na ye de aboa eti ye cheche obibia ma obibia fisha pom nkoso se omo ma dwaso afa ne ntampa afira ye che obibia Oforisuo obibia boko okay na ene dwumadie medical culture manfo se ye be kire good e wo dwumadie we so I said the good city I said the good city pa no ene good wo fi ha we opposite good and good an kasa na ye de be kire manfo I said da bia ikutubi na ene no ye tubi na se ye de be kire manfo we ni ade a ye ko so a wo je akwa nya okwa I said you be poni bia na de obi ode wo ka bia o kira wo mla bia o mla na transeme na na jaba ho na kono even na jaba free and any problem or the two skin so na so tua eka upon o be na no de china men na de be china anadwi kwa se jaba mpon ya mekọ fi so skin bi wa wona na mane o fa good no koda mesramo ya de ye kan o nyamfa ma mo bi ani entetente ma fi mesramo mo de mo ncha o nyamfa ma ye ya kwa de batu ya mo de ma ye ni ma ade ache so da bi won be buka ya kwa no security man da bi yanyi ya man fa yanyi police escort de beko chese chena yakoje ya nom arota bibia boko yankopon adom obese san de anwumire me de bako akoto de bako akoto be poso leki be poso wana me dan ai Some saka na my friend yam pon na nipa na bedru okay o di moto nti no be wonwan ono timi fa bush o free people so na be basa o kona akohia no on so dia yam kone yan kita yo ya sramo Ofoso yaba nti yaba besom nti yesad of se won kan ho se wonchim wafidie no Phantom Sompa TV and Tempa so me pacho we chim no change no baby ada no change no ko Sompa TV na Asem Mpe Nipa for na bana etie Sompa 93.1 FM na yentime emfa dwumedie no enhyehyɛ so ye no nyina na ebo mu asom nti abusua
ko Facebook wa Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no eya Sompa TV mesro eya share ma unua wate na pesa menkuminya ohwe no eya emoa ye udi bi ma unua no no so afa aba wom no atimi de cheche no ho kakra no ankotofena bi mu amfa wo ye ne bi nso ama mesa unto for so be ma edom hwe ne mo kwan se futu sem no wo de bebre na ye nso ye chefe wom no yatimi de atrenetren ya brabo ye da se okay empempi no ya meta kana fidie we so obia ewiase nyina nim se afutu sem de eye Asem Mpe Nipa dwumadie ene ode afutu sem de bre adasa na nam so watumi atetena wabrabo enam so ama abrabo awobo no watumi ahwe wonim ten na empo omanfo enfafna anase asem bi emedi wo mo musika enkokamu orofo na afutu sem a mede eba no mepese nipa ehu nipa su wom se ewiase abrabo no yade nipa ena tete nipa yade nipa enso ena chichiri kro se de mpempi kro bia asante kotoko kano no nanso ene mepese se wo wiase a enipa woni ne wo hobia no betimi ahwe ne ye na empokura no wo nipa su na so de ade bi diwa anhyeda anyoya onafo so bi be ya de amana ye oya eye wo ahu nipa o so obi beya de amana shopa no a na ye abusuam so obi beya de amana kanwede pa no a na ye won na wo ne wo mo ekọ na wo ne wo mo eba nipa orofo na asema meka cho na ye tie wa bra na yaw bi ekọ so ewo wa bra bomu wa bra ba na wudi yaw die bi ewo abra bo wo bomu Yaudie bia enam so entino na ama osu adware wo enipa nse den hu eduru baabi na brabone ne wadi chimhia pa eduru baabi na adwuma sem enkoyie eduru baabi na bosiabo ekoso wo abrabom eduru baabi a wona oyire bedam pondie mu bedie kwa na eho oden enam so amasu ebaye eduru baabi udofo pa na ope no ojawa wantiase kura udofo no jawo no wode toto mpanifo bi anim obaye busa o se obewade ade ntina wade awuja ya wose kwa na obekọ ema yawo eba wabrabom eduru baabi wotra mantwa baabi na wo kasa yawdie orafo eduru baabi wadwuma sayo no manfo esrew na wo srempo na wadi ne sayo no nti ama wodi yaw ama ni suo dwirawo orafo ebeduru baabi no yawdie ni su bi a wusu no enipa nhwe ho ohawnia benebi a wudi ewa abrabomu ama manfo eka ho asem omantam ho amanfo ka ho asem okrom ho amanfo edi ho fa awadwumam ho no saa yawo ni su no amanfo anhwe ho dodo no afa na tra na soma me ka kiro se ewiase abrabo na ye bo no se waduane ena nipasi oni a wasem mo beka ne sayo no ntino yawdie ni su bi a wusu no omanfo anhwe ho nanso so no enfomso ketua bi a wokoye no akonkonsafo apagya wo mu akefo apagya wo mu enfomso bi a wokoye no enfomso ketua bi a babra bomu no omanfo anhwe yawdie bi a wofa mu eni osu bi a na wusu nemmom enfomso ketua bi a wokoye na die nim guase bi ebre wo no amanfo som orafo medika ka cho se wadua ne die ye ni na wasam de obeka ekoba ne sa no sedie na usie nipa mama na nyoma bi firi wonsa ema yadie bra wabra bom na su dwira usu no orofo fonso ketua bi a ukoye ye no adane kresin egu fom no etretre eno ti na nwumre me ka tro se
hwe nipa yie won na woni wo mo efro no won na wo sane nyina no saafo no uhia wo mo a eya hwe wo mo yie empempi no do obafe ne sekura de a kire wo no no na meka ho asem se ya hwe sa nipa no yie eduru baby a won na duru baby a usu a waye wadwene se wode handkerchiefo pepa wani mu no saafo no ya hwe wo mu yie efri se won na woni wo bedware no saafo na ne betumi ahwe oto ho na wasere wo eno tina meka cho dede bi se ya ye hwe nipa yie emfa ho so oyo maame emfa ho so oyo papa emfa ho so oyo nko a woni ne wo ba no saafo no na nya wo betumi aye wo eno tina asema meka che wa ne se wa bra wusu no ma mfa ho wa bra na wudi ya wo no ma mfa ho na nsomfom so ketua bia wo koye no enemo mehwe ofosuo na eniu wendemo mna mehwe ene watofnem ye na akwa na chi atofom no akwa no na atofom what se tefra nkoko esoso no enu timpempi no me ka kire woni na ahoso woni mra ahoso ne suro nipa efri se wudi ya wo no amfa wo mo na nsomfom so ketua bia wo ye no enne amano tretre udin seye na omu eboso eno ti wiase asetena na ye wo mu no ye ni nipa na efro ene esane nenso so no me ka kiro se eya hwe nipa yi eye me modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo nintin Oforisuo omuna samoa Oforisuo bema edashe yenche tifo ne ahwefo tifo a de bia no dane danyina no na sekura de utia am se afutuo no nipa bebre chimomo fidi ne koto ba bia lutu fatisika baji sikanti ya mama mfo efa nto bia chinchini ewe Sompa no tie Asem Mpe Nipa nti se obitie course na eba na ye ne nkwa na menyamo mudumade na mudi no ejuma papa na ne research awaye na research amaye no so what study so nena minyamo na nipa bebre hu saade no enu nti wo awo mu dada no mesoni foforo nche na futu sem de eboa Oforisuo na ye kwede ye nchia dwaso manyina mo abrochime okay na me bro no so dabi good ni nti ara me ko kam bro no so dia amato ame ho on passe bia inshu mfa masan bro kumasi amente bro no bia so bititafo hye wona me mayi wo Oforisuo na asam na de ba safu Peter Moonlight o se enanso de yo ananse ya no friend me nim bebi o akwete ofia ya na ni munye Peter bebi obi aya chinchimo ye ni ye Oforisuo ebebu obi ho no ma na ye kan bat na mafo na ye ntiase ye si di oni udidie na we wonam na oni obi didi na onwo nam na obeyedai na ye ntiase ye fa ne se adidie mu aye tina mare ba yanko deep batene no ya na sano ma no amanfo etiase ba Oforisuo makasa asem so ye be ma na wo sika edumre bia pretende se woni sika na hwe nipa no omanam impo yira na nete hwe ne life Oforisuo baje di se Ghana asese no ye kan se wo ho anamanfo no bo anokwasem wo ho amanfo no bo pa ye nyina ye se experience nya fa bi mu pen kakra be hye ho anamfo doso ade asem ne ye kan na wo ka asem bi se do wo dware na wo dware wachi no honest woto Oforisuo bi mfie ni amfo wankwa eden ho wadwuma ye ni amfo wankwa eden na nsem bi betima si wo fie ha ahwe anadwi ehu de ese nipa bi hu because of futu sem na fafia nyina efa bonten ade na meka Oforisuo nipa bi hweye e wa brabom opon wana akofie Oforisuo afutu sem a nipa de se ni ntie ni yese de woni ne kwa woni ne ba no Oforisuo de bia no me se osua wasa na wa chia ne pa enso do pa wonim kwadwo fosu bo nwimbo wo se yanka ma wonte
wa ko yi wa no ade ya wo wiase nse nipa odo ne pa no fosuo na sabi wunni ho a na wo ka wo kira sem wo so ba na wasan ne wo hire wasam tofom a anka wo de wo na wo ba kurom ho no anka oni mu asem o ne ese sabi mpezo ho betwa mpo a na manini na akire no wo koto sekra ma sia pata so nipa na fro no enti nipa ho nipa ni ho no yenti mi nyina wanyi nipa baako obia because minimo obia sabi mpezo wo twa ne maame ti enso ne maame na wo no minimo ba bi wo kum ni kunu minim ba ma bi a wo kum ne yere iti ye kasa asem we nipa bi anam wiase bia ahweye ne ni da ho e so ye best enye da wo sika na edo ho ho sa manfo do ye tie ni mi na ye ka nye sata am no iti du mre bi me makasa asem se me ofoso me hia brem wo ba me se wo pa wa mpem me ye sa dai wo ba me mpa wo da me go ntia braba se obi ni ne yere ne te na yere ayale kakra bi ojana hoko because ohun no empratwe no de ohun ya attracting say e ne fe no afiri hoko ba wan kan say wo hwe oba no to na ba bi afiri hoko ya na betima san ba wonim ba ma bi na dwuma kofom na yire adwane agya no etasi esisi meka se me kwanwem clinic na se mo minya kanda papa bi no bu man bi pa na oda ho na like drapepa no ho wie na ye de shirt she na maame ni ntim fancha yeso ko hwe obi ho na me se maame e me mo aw ye de atare ne e she mine kokoko mine bi fanga man o ene ebusa se na maame we de nkura ne bi wai enka we de mema dwuma o wo se me ba enya me kunu no me nua ba ma na we di wo no tokoko na bibie ni wa yanka nkire ye nwen wo se oba na wakofa kura na wakofo no na ope no enaja wayire na chiri kwan na we fiefo kura no omote no ene ka kire ye se munua ba ma no wo yare dadem ne se wo wayire oba ba ma ne to fom na akwada na sesa ne no ma nyina YTV ade ko so on wiase yentimi ofosuo oye side check sa tama na sika wo ho no wanko na ofosuo hu sika ne oyala me na koma na busuafo da ne na koma na busuafo da wo hu bi da emma so da because o wonantwie o wada o gas o to side check no enu nti unu obi te na se na wo sika na uba na ye do dada ne ye chese ho wa chase enu ma bi edu ma bi afa no ma bi tete kakra ne hwade ya na Nigeria movie ni Ghana movie no mo hwe no eya asama esi no mo de yo obi wo ho no ma owo sika pan so okopo oba no de ate minim guy bia no okopo obi no ye no so ebubu ani ani ga ne kasa kama but they do time so obeslag again say wombra oba no cha free ni kam sie no heda e di wheelchair no obi piano ga ne be hu no so me pe no to the tell last minute no solid no so mama na me test wa say room maybe na me ne wotena na minya problem obekwa jara so be ja obetra menche ofoso enya wadwe se na ewo ho tie no ka dabi je woni ne kwa woni na eba no ofoso wono na onya wo be yewo ene ya asafo no na obo ye no enu tie susu ma utiminya wo de se na wo bi na nkasa wankasa hwe wabra bo ye wo bro no a wote so efi a wotim abusua wo firim wo bi ani bi nche yankasa no so bo tim wo de ani bi nche ne momo wani na ho na drum bi ho abode anim si e betwa no eno de ne ma esi ne ho awo kwa bi so wasem so for matite crazy Ghana ade sa na tie koto se nipa miensa na mienu gina wa na se obi ho aka anya wo a eyeme itie besre sa mre ye bi wo ho no mesre opi susuma timenya wo de awo kwa bi so na seven predators empedifo se di jawane de aso awo kwa bi so ba mo de trase na hwe ekwan ya obefa so ni nipa si atena awo fiem awo sebe impo wawadiem o mahwem o maame no papa wabusuam na edumbe bi na wotofom a ofoso nipa ansrew okay wo ye ne sa babua wo wiase ofoso me da se okay enu sa no ana enipa ansrew efiri se enipa na ho wonwi enipa enye aberewatia ofoso be ma me da se na menchi amadwa wose gold no pebio mama nya meka yen so ofoso na kan ti sa baba dia ofoso be ma de meso meka ene se enipa nye eya hwe nipa ye
aso ne wo ka eye nya asem hwe eho na obehu adofo ya edo fra komemu eho na obehu adofo ya na wono pretende ete said de wodo wo na afe wo beyi wonsu ene wo ban ene atenka mapaya wo wodema wo no edi akire wo enipa da sani bia se wo pese wo hu wono ma wo ben wo yie pa Ofosuo bema eya hyeda tofom kakra e wo fa baabi me Oforisuo ne omra samoa mo na te ase nom Ofosuo ni me fie pa me yare da ho na wantimi a mehwe me e ma me hu ne fa baabi ma yonko fa ya me ne wo etise onua ama masihye me ne ma ye se e wo se me hwe me hu ye me didie mu ene me bibia mu na ma nyale kese ankoda fie be se boso me nya sai bia efredwuma mu hase no meba me fie okorampo no wonhye da ntue sika bia na waduru ho enso nya ade obenya adagye aba Fosuo bema ye ka ma sisu se wiaso we no enipa da sani eye nipa bia waye nsuo hye aye nsuo nwuno enipa ho ahomete enipa ho sofono enti se wote ho ahu nipa su ene ne ban eye asusu gi nipedi na saa ena Yesu ye Judas oyi no ede ma yen anase oyi ni ma ye eto da bia Fosuo bema de woni wudidi ese de wo ka no wono a na bewe wonam enipa da sani ya woni ni gina dwaye edware no wono a na ebesere woto eno ti dia woni na ekoye woni na ba ye o se odo bro so mesraw asusu fa wre ehye ne pemu Bible no eka ma yeti asese no menka wo bia wodi nipa ye na ni da so wo se enipa smesi de wontimi nya besa na no kire se esin wo hwani nya ne srefo a ena ya na esreche no so no ye woni pa bi nsentire ni before so be ma bedi madanse woye ye former colleague anase a colleague e woye former station wose bra ne singuso no na wamuna woni tirim etinye nipa bia wo na obesiri bia no ena oda odo edidi a cho se opewasem obi wo ho obeyi wo watu hini yiri nie omuna samwani bacho oye watu na sharp knife anase sharp object bi kita no na ode wo wachi enipa bi wo ho a won kwaso okra no eye wo no mo ahyi won kwaso eye wo no mo ya eno ntina baba wa bi ede ne ho ato yonko so wakonya bema kama bi ekwanya wo fa so ne bema ne hia na korampo no wo ba no obeka kire ne yonko no afa bema na duru brese wo kwa ware na danfo na wono ne gidi se wo ye ne yonko bremo enkomo bia wo ne bema ne bedi bia no no so asa beda na ekire di ama no na ono akasa yi na se atwede wono akasa akodi ne ho konkonsa ne nsekro ama wasa fa dansefo ye betimi ahyem kenasa mpasam na woka no eye no kredi akire bema na de be ya ne se bema no ntime nwade de bi na wade agu eti mesra wo wiase a eye anu ahu nipa se de sitie sire nipa na mo mesra eye anu osusu abre wo ho ase eye anu osusu ama wo ho kwan de amanipa efi se nipa ne bi wo ho a wonu ma yete se nkra ana se nkra manma time a won ma wonum se ode beben wono na wafa akwanya so wafa bronya ho no ode we krakase no otafre wano ebe kakra wo buoni ni die ye wo ma akra no na eni ho biem ensem wa ye okokwa mu nsem no esense wo ma no ho kwa mo be too much nte no afa na wa hu nsem nyina ada wo benya sempe ana se da bia meka odo ene wo time tam no eye line tia bi na dem odo ma wo no emu chepe sepe na se hura ko gina ba bia kosi wo time mo afa no ne wa yonkofo a wono mpe wasem na kodi ahia de ewom ne de anim nyina ne ekosum de agu so ntefo so be ma eni pesu egu ahodo pi na momo bia ne besan bia no ukwanya obefa so a woni ni besan susu ja wo ho manipa na su gi ni pedi keep your secret is your power Bible no ena ekasa wo ya ne sa ebetimi aboa ama ablabo no ni papi na no ebesan e wo abla mu nhia wo haw ni amane bia ete se de me bra mo kwe me hu wo musuban enti me no mo kosa mi nua ne wo mu ba bi ombetu bia metiem e ba se bibia ye hwe hu ye omna samo hwe ne wo ya no ahwe ne hu ye wo me ho because me so ni me se me hya da nya papa sa e wo kwan bi so Oforisuo so sa me so nim se wo hya da nya papa sa wo kwan bi so enti no e ba sa ne nyina ya bom na ablabo na ye fe masamba cho mewe bra. Okay, anotino madam Fubi no se na wonne ne yire kohoro ka na omopa ke ka no an omohoro no na e so omufiri kokko no je oba ne kwai no ye mame na nse ka me tofom
tika betumi ahwe meni ose no ba na hwe ne nim no asere ose kema hwe wu nanso menko amintumi mpagya achese wan hwe ya ho bɛfono no obegya ho akɔ nipa ho wɔ mfono ye enu ti na Aboakye akyenkyena ase wono de wɔsere na no na ne tirimu asɛm onka nkyere nipa etu odofo ya yenhwe nipa ye no omo ekoyie na omo a ye no omo didie no omo a enehwe ye nam 0554931931 0554 931 0548 931 0548 931 hello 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 yeah Jinaye oh Jinaye Mr. Enoch hello oh hello Udin baby how free the day the Kojo Mikazasi Central region Kwajo yentio Central okay Ojo mu program je masha ka ba dapa na menso nyama fa wo ma ta no mu se ne oba bi kinae na me bayare ko fie meta ono na oba no fem so okọ tema akoye eduma na me si yo okoye na me kaze o me pese me besra one day o se there bi am si na den o tu kwan na o konya dan na o timu a o se e ma me besra o se there bi e ma me mba o later on na me te se sa onu bi na san dey tu o am o edidima na o ta se o ntimi ni ntina bi ma ti se onu obi tinti o ntimi ni ntina bi na ntimi da nti nso na mo kan de e me da fa me da mo ya me so bi bia okay oba no kona be ma no yare o gya ne hokọ hello baby afrefre udin Oforisuo e ka se fi aswanse no okay udin e from Atagwan no okay nene da me nyawa Oforisuo metimi afro me ni ade papa no okay me chia o muna asamwa Ofalumba ene wa mana na bi ofalumba ma me chia obi a ohenere na ne na so onya mreda ene nkomo so amudie ni de ngomo kese pa kama kuma papa na mom de maka aka me ne isi do maka mahenma so sembebre ni maka de damase so ngoso a na ja mu ni dwuma pa mai na mo ho de ye nsu ye folomo de mo chia ko timi se na me mre pa beba de damase pa okay hello Niti Fosuo yeah Fosuo Pizarro ni me do kinkasu maton ka dada Fosuo de wadaroma amefa konye su na mentia chia me boaten o kinkasu ebom na wo one baba opani kese baba o ye mekanika awo kotokolifo no side ho pe Roma Park na chi ho okay na Fosuo na sama ori atuhoi suru nipa na Fosuo se ye hwe nipa yi a itiri ono awo oben ye no de ono de wa fe ne sia kire wo de unim se asema si de on pe wasem yemmom de ono be on panifo ka se me se aboru be ka no ofiri ntuma mu no na se south kofo ni show mu ye no Fosuo na nipa bi e ben afoforo bi nom ade nipa fa kwan bi so a ya ne no onyae kura ankwa se ono ne kura ankwa se de nyankopɔ kuta ye nkwa na nkwa je ne nkwa afiri ni sam san nipa wan suru nti ati nipa be ben wonti no Fosuo a wi asia e wonsi e pese e boy e bra na nyankopɔ ade ye mfia e de maaye no nyankopɔ de maaye de ya asese suru nipa na ye hwe nipa ye ne mu san ye hwe nipa ye ne mu san nyankopɔ do to ni kyerɛ su agu so ye be di emera nyankopɔ se medina asase so Fosuo Pizarro kinkesu makrao okay hello
Hello. Udin baby out free. Hello. Baby out free. Oh, the caterpillar man can so Kumasi. Okay. Na. Train free TV no hot kakra. Hello. Hello. Train free TV no ni nkomo. Train free TV no. Ana chefi o ma ti o pacho. Yenko. Yo, ya fa me Joe, the caterpillar man can so. Na the program mo ye de nyame no yo ya me chia mo pa o ma mo nkwa nya hoden na mo fa ni program no ma ye e ti ye timi hye nkwan e ma eti bo abrabo ni ye na me oba bi na ti na be fa ni saa ene ko wo ha so di pampa da wi ase o wan so di ta won ncheda especially oba dem ma de so oba dia me no awari kwa dem nyesho smith ma wari ma babo oh dia no ye wo nko a oh ofa be chat me ka e dia program ni ye bari na se wo hwa so nipa ma me fa wo number no efri se de oba ye wo a osinti onwari biem na ma kra na ke yom se awade ku wo trim na wo be ma no e ku trim anasa wo ko ya fa number no e be din komo wate yadru mankranso de na yenkoma Dr. Silas Yako ewo nyame adom mankranso nyame adom kunsu nyame adom Dr. Silas wa ne ma me film ya ono ne mizo director ne ma me film ya 20th of this month na ye bedi ne na wotweda ye bekwa kokaja gum ewo kunsu nyame adom ewo se ikoja no firi se de ato na nyon ne yie ba ko fro adrugu eno ti Dr. Silas ye be man Yako na ya mano shedden anya asem keto akra hello Oforisuo be me yey menkwa media me tun krane frem kraizo Mr. Enoch aka Nana One ba kupe Oforisuo ye suro me wate enipa nye suro me every go suro me me suro pa eno kwasem suro me na me suro na family number me so aware committee osi awade akotrim terms abanti me so family number aware committee ba me de ade awode de mu ode ho de mu ade committee me asa ode aware mono nti o family number no wa da me ira ase kwan bi so yo na Oforisuo be ma ye nipa sama ye nipa hu nipa na wo nwi asemu ya ye kan sa no me se minim man jene ntam kan me nidi me se me yankasa me kohunu abrantie bi ne ho kire no ana me kofa no betra me nchen ana me san pe okada sa tricycle se tricycle wi me pe bi man so fanya adwuma no Oforisuo be ma ko firi obi ade ena nipa kra ba ba jiska no oba ye no uni ska ni bi me ma ko to shoe mo no me nyanse da ena odi su me su na si awa da unim emre so se me pe shoe no no me san hwe shoe no dem o obi sam se ma shopunu na chi onim pa se shoe no me hwe fa no wanyi akra na eni dem o wa unu na eno ko fo obi so boxer share no so kan na no so now so na hwe boxer no se me de man tibe hwiri asem no na de ase aniji asem asi wo school mo bi hwiri me hwiri asem so matalim na abrante no me ana na otie so nto frɛ me sa box no de ho asem kokot no me say ene on fero Oforisuo me de wona be ma no ati for pop sem ke kim asa ne Sompa fo nyina e be frɛ mo because me de me kama asem nti ne be frɛ kire ba bi ya no mama so ate adwobrɛ bossa no bossa ura ne sere no adwade ne twam adwobrɛ hello baby afrefre anti bini ana oh dabi yes me ochire mi fefi aguna inkum central region aguna inkum no okay mfifi mantamu ene central aguna west ona me fefi panipa yenti o yo me do we fidie kese so minti a MP parliamentary candidate wa aguna west Mr. Chris Ata Michiano and anyway na and dika meeting mu program ni ahwe mu program na mo topic ne de
Message men can hand the moon so and we say Africa it be before ya dream no akwa say your how kakra adai ye taye ni pabon dodo ebi mu nye ebian wo nyina de na nye mu bi ni pabon dodo wofa nipa nye kura wo ma me ne kasa me ne gye wo pa nipa se wonni man kanka wo bibi kire so kaka ma okususu mu atire nipa wofa ade be chi na da bonti atretre ai ma sorry dan kwa ye wo mi kwa yintimi kan ya asem enfentre nipa wofa se ade obi kura ye kura se ebi bifu ye problem se de bi epo nipa no asem boni na yitie wofa na mon topic na be too much na eya futu ye na da kwade ama ye na da da bwan ye di page be bla wofa boni bi se ado kaka yo o se no me nka ni ode no betu nipa da se ne so nipa bi mu ye udi nipa ti kura wofa wan ya ogun papa ofen papa ko abaka se onye bida ebi mu aye nipa bi papa me ye wonye bako nipa ye nipa se nipa se so ofa mi da ba si ami shira mo ai was a topic ne ne de say ya ka se asemo ye ka ade beche na enipa nye se de nipa si enye no ene kura wo confession Roman sofo ho kura no na wusuro efiri se nipa na hu onwi enipa wo ye bofo wanhwe ye ade beche no boni bia na ye hintasem na pese nyankopɔ de che no wanhwe Roman fada kura beda na di akira so pani ama ebesheta krisi egufo mo na etreo enya asem kito hello baby afrefre udi acha me de nana kwa me kwatin e asa free atuma ko free nana yetio papa nini sejda mi ti mu program ni na ya no bi beka ne se ya ne enipa ne badi paye bon senye ebia mu program ebia ti pa na ekikiri ye real akebia yebetimi aje ni pedi bon ne bai ya men penisa eni se sa ofa mu program wa shisha mo kanu niema biblia na wudi ka kasese kase mu jai en semna gumwa obia bekani nyina pepepepepepe en sem hapa papa en semia me yon utility ya woni sika kura na papa mitimi tumi botom yi sika de man papa mi obebi ba ma setinem na ne ba ya jumem nti oba ne ka che mi se me yaru adwuma dia ene me hwema me hon to me ansa na makwa adwuma nti any time bi aga ni send me ska na wotimi bua me ene mabi madam fo ne ko ka kire ge ne se bema we nya bema ye wale no e kura me ni adwuma ye ma me kura mpo no me fo ba kura me ntimi hwe ba ema the chance ashre me eno ha me papa wasa chete kaya sa ba mi feel say obi twa me say kan se wa ye dai iti wa chese eni say limite say ya ne ka tire me say madam fo no na ebe kan sa sa me say nti wontimi eni me ntine bi mu ntino wa ba chese ka wo me say ama me die to me ni die wontimi enya me say because me no se nyanya ana me ka se nyanya me ya de ho ato no so a akebia ye subane wi firimu no enye papa because aminti anema ibiase no eya na muka se nipanye so bi fa bi ni wa o ni di ibiase ko papa na mi share mo pa ni mo program a papa moye because eno na chichiri ya sanse mo ne tuye no e chichiri ya repa so what I say because they say me ne obey the crown for ewu obani ya beto me kwa mi accident ba ya ko sese me da di ntiro o ja me ho ade me ban so esa akoyi nti papa se me ka se me kan se me bra ejen se bebe because papa na juma na me ye no all those sika wo mu pa ni fa ne dom asetremu a o ni se sika ni ntino obani wa be discount ba no so nkyere se e bia wunya oba papa ne ntina hu ba te se ko ni hwe nyankopon
nti nyankopɔn nhyira mu ɛne mu dwumadi a daa ne daa nyinaa mode brɛ ɛne nkuranhyɛ a mode mayɛ because nipa nyɛ koraa. Okay, nipa nyɛ sɛ bofo nim sɛ kɔba wi adurotire a ko huhu yie nipa nyɛ yɛmfa last call na yɛmfa ntuapo. Hello baby afrefre udin na tin frefre dɔma ofrefre dɔma hinkro na che dɔma hinkro no okay yentio ofrefre na hunras bisa ho ofrefre na pa fitisem de o mai bita aya de na mitra ho nipa panye nti buani pa wa di anere ya ministra kunina aya de na fitisem wa da Bema amne tena yesa mboa no ni mboa na papa oduru ba binu aka chen so koto ba no onu na wo ya so e ko ma ni ita o yi wo ma si ati tsen an go so ba dia lesta ya ba ta din ani kun trawo ana o ka ya ba wa wo no ka me ejuma ni fi ya ba dia onu na ni ejuma. Okay, aha na yade ofre no enyina ebesie enipa ho asem de so kasa wo kan ahoma yebetumi abie ama nundu abo ama program emfunu obia ifi se enipa na wo nwi ya yenhwe nipa wie ni nsuro nipa ye no na ekọ na eba o na nso so se na wo no a ye pegu ye botomu a no aso atro na efifirigu eno ntia nkoma buru aboto anyema nipa dasani ene ma saade ekọ so tetetu adi abafo ye babo ye ntamamu ye nam soro ye sai enam from ye ko computer so adwedie emrasisia. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. What are they? Cinema no to oba mi timi kura. So wa ayo senior. Me I dey dank about product I am me ti de bia me na no mu no chef. Dank about product. We dank extra. We won ma wa ho tutu ni na ebeja. Senior na me sisi ni nso e me sisi o. And also no problem there. Senior. We see dank proke. Okay. So we dank proke. Okay. Sisi ya ni na ebeja. Sir. We dey nyame sha. Come on, do back friend dank about tonic. We ma bi o. Me no pa na se na mtumi ni na na mtumi dan so. Me ni bi no no. Oh Charlie, me table papa. Sir. See ya. Dank fight okay na so sir. Koko ya bi betena me so ma me je me ho enje. Jamani amuja nko na afi esefifi meto ntimi kura amfa meto ntenase na nso mi hia dank fight okay aboa me pa yini na from my team madame ho sine efifi ti astate teme boy ya Benre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shops and pharmacy shops a ewo man mu Freyen, it was 0244-017-556 and now 0266-593330. FDA, I gave you the incratui at
Brakasa ye duaba waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hieye pa. Enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se kwawunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa. Brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye pre-care natural powder. Pre-care natural powder CC nipadua na ba kwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho. Fa enkodate de ma ba ko freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma ba ko woni sushie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie obenya pre-care natural powder to King's Walk Heba Nana Boache Heba ne Rapash Heba Accra Little George Waterma Community 5 PFA Pharmacy Kolinak Heba Freddie Mains Kumasi Benyak Pharmacy Nimdie Heba Takrade Mose Pharmacy ni Green Light Pharmacy Sunyane Cash and Carry Supermarket Becky Frank Techiman Alaji Kumbila Tamale Sewa Heba Asante Mampong Gapson Pharmacy Koforidua Etufo mfre 0550-19-15-14. Pre-care natural powder. Eye aduane san ye dro. FD ahwehwe sankratu mu agiatum. Okay, ya kwanim makachiro say yo tetubafo ya fani ya baboya ntaba mu ya nam soro ya sai na fam asam chechreche bi edafi hano anodene medical kacho say ne mecha manfo good ne mecha manfo good ejasoa good no so she bag nim ananu fiada wochena ne na wotwe ye pagya asam chechreche bi edeto ya proso na akoda bi abre bi atwamu ye de na asam beto afidie wesuo a ka bono awabu akwatwe na se akoda no se na wohwe no a wonhwe ya beka se onye nipa na nso krupo twedi ampon ba se yi adom adawuruma wom se enye de na nso so no ye bekekire ho wre se eye utimi ekasa wotenkom de na kyerece eya ne sa orofo na nu fiada ne papa no esan ba fia ha de be ni siye na ne nsem a ode ebeto adasama ni nyina no onse afidie we so na abrahwo sem pie mu a dodo no a ene yibi ede ya doye ne sa yonti no abrante Daniel nyeza no de Samuel mom Samuel afrisena ni dini wo Bible mtie sandome pa na Samuel de akwasi adongo nyame adom akodan owunyanya onkeka nanso ne honya din pisa enti nani no na operation no ya yawie wose akoyi operation no na wose akoyi operation no dodo no ne yibi emaye nanso so no Oliver Twist ask for more say sika ye geno no na asuye pa na say 80 million titisika ne beni amele yana mekano mwaza mazo ndo zompe azimbia onke kantite na mafusika bia 80 million nanso yesu yakon ekoyenim kakra ewo envelopum ayede ebema no panipa memo akwaba eja bibia boko de bibia boko say Samuel ho te say yesu adom ne ho ye ofia na wo konfo anoche pacha ofie pacha na date ben no mso mbe be operation no last ya kwa vas 3 weeks ni omuka se skebina me family ansa no mai eso mso mu jini nyina mso mu jini nyina eteni nyina mso mu jini nyina nti me ya me ka me sabu ma nya bibia na ma me sade ba ano okay ya suya ke kan yen sase no du ba bi manfo dodo no ahye ye boso maye enu nti no omna samwa ye presentation for sure bema dedi kan e beda otwende mponyankopon asese ya fidi so ye ba ya futu sem na ye de ba ne akan asem wa ode asem ba ne ya boa na ye ntansra de nenso ye tu ensem a adofo no kakra no ma sebo mo ye side na ya no mo boa na kakra ye betima kan se edumre bi ne ye kan se ya me kai fie ni wa ye kan asem bi na nipa no de asem ne ba no nso am obeti fie chrochro o meboa sei no watcho meboa sei edu time edisika na ekono na no ayede o figure ndadada cho on dem pese me che o figure ndadada na nso nye ye nea obu be promise na nso no o be fra o ya fra me number we yinimi se nye boa pa e na nye by force na nso ya na e be sra manfo ye do mase emum sa ya na o promise ya na edu mebi a ya na nipa ho asem e kan edenti ya na e be sre wo mo so nya do ano kan dia na esem mama asem na asem efo na nso mo a se binya me kan o makoma no omu abe kakra
sɛ yɛmfa mmoa aberanteɛ akwalaa no sua na no yɛka no sɛ meɛ ne yɛte dɛm obi asui na ho picture no a awerɛho na madi ka aka sɛ ɛni nso ɛyɛ ntaafoɔ anaa annuafoɔ sɛ baako ho ka wanhwɛ ni anyɛ baako no a na ɛno nso ho wɔkɔ akɔka nti aberanteɛ n'ani no tete sika no 80 million ɛsɛ mfa mmra na aberanteɛ a ɔde kaa bɔɔl no wayɛ sobo akwa asɛm no kɔɔ kɔɔto no kɔɔto akyerɛ sɛ yɛafa no tete sika no 50 million ade nso yɛ 80 million na 80 million ne 50 million aberanteɛ kura nka wɔgye ne nyɛ ɛba koraa deɛ a kɛbɛboa nanso ɛfiri wɔ akɔɔto kaa saa no ɛmi sɛ tete sika no 15 million ɛna ɔde amra papa yi na deɛ aka no papa yi kɔhu ne hefa ɛno na de bia bɛtɛ fidie so wanhwɛ yi ana akɔka deɛ ni kwasɛ ka Ghana asɛm enti papa yi twam na ɔso ɔfa pira akɔda no pira yɛ nyinaa no 50 million court gye 50 million nyankopɔn nyamea ne nokura nim ni sɛ nipa bi akɔtuatua sika bi afa aseɛ ɛna makɔ akɔyɛ asɛm no basa fo de wo mu ne sɛ sia de na asɛm wɔ ne nsɛm no ɛno ma bi sɛ ba akora no ne picture na akora no da mogya mu no na ɛsɛ sɛ nkɔmmɔ de kɔ wamfa nkɔkɔtoɔ na nyankopɔn bɛtuatua nipa bi ka o saa no mo na wo ka ofo so ta fidie so ka wanhwɛ yi a na wo kɔ ka de ni kwasɛ wo ka nya saa postini we na ebira ye fit investigation na se ye kodu post station of Osafa konfano chebe akoda nya me betuatua nkrofo bi ka o na wo hwa enye sika bia na edie o ana no se de picture to dwa nka manfo ntimi ncha TV ho enya asem ketwa na hwa kora demo jampa na kora na wo nkwa because resident ni baby akora ne ko sha ka ne twifa no so se nanim na me nyina pie ye na na se sanka wo na nso akora no wonkwa enu nti ne afa to ye so se de ketua bia nswa ya amanfo so dom yen ya sebe abranti enso de na nso enim se wo mo promise ye ne wo mo eka wo makoma no ye gusu a number de tudwa madaro ma yenye obi a sister de ne nso akora no sebe wo ye ba ye wo fa se e bibia enim de oba benda che ne mo abranti no wo ye sa de koso aka kire no se sika na court fan no sa sika 50 million obetu on fan ho ni omo modern no nko tua sika no ema no de bika ogran so a enkensere oboso de bia okoto sese be ka bia nya accident ne ase obi ehun na nipa ba ko na wu ya mo twemo odi afiri obo wodi bone pa wo wiase pa na wonya nakatua ne de yenka hwe ye de nsem nyama nyame nim sese ne tie bia no doctors no mba yesa ne enu tama wian koto no na bibia so atwa date ni yesai ana enso ye o man said it ba o se Memphis kanimra emra okay 80 million bachane ye mompa ye de kura ya manfo a promise ye na empo emfiri sabri ya nkosi ni dwoda ne branda so no so manfo Memphis kan kura maya adom be free be menim kwan ye be fa so a ye be ya pi ne ya pesika we di aso 80 million na adom fo no boa Asem Mpe Nipa ni ntumi nko ya akora surgery ni nsamfa na mechiro manfo tikatachi ye socket wa we nemre no ko beda ti manfo mo boa ya se omun kakra o mo de ba keka bo mo nya tete sika no 30 million se papa en fan koka 15 na 15 kwa minim se da so we de mo bedidi na so mfa we ento ho na mfa nkoto fie so ba bi mfa nkoto ne nhwe na minim se tiefo mu tie na mfa nkora se bi e fi kire ko e betima ka obi akoma se bode na sema to awurade anim na obe show seed was asem we ho minim se betima ya adwuma because minim ni America enti we yetiti sika 30 million boy ma de ye beda obi bia se ne ye wie ne ye wie akora no 7 pedwasa entoma mienu ye de 30 million fa nko na ekwe no operation 7 pedwasa de akata no enti na de buy no papa adaro ma eni okay pani wa sembika asama mo no kan ida tiefo ina se de omo mutima bo bia mu de omo mutima mo ina no bida yankopon na mede se o manam ti yankopon moam na de omo so from se omo de baba no yankopon moam na nka o makoma na mutima ba me ka na ntimi hwe akra no ti akra no kwa ti o kwa me hwe akra na du ba bia na maho mi hu bibia me na kama koma to yem yankopon hye ne woni munyama free sabri ya nneda be ene yawo free enkosi ne na wotwe e wo so osoro kasa kama koma to yem wate ko 80 million de e sika de bate enhye da nyi sika bia sana meka na kaka meka no se akwa no ne maamenete ayi na bi asipen sika bi se ko fa wale go bai
me tufo e wo sha sika nyamo dia e akora ne sika aye de ko en operation sika yi ko se no me hu bi pen oba ne se yenti bi nko ye wi yenti bi nko ye be man sha mempene de ko ya ye ntokwa sha sika o ye kan mate ani de akire chisa akora ne hu se nani no ya ye operation no enyamo dia we wa uti fie wa wo ha mo bia nko ye man so se bia ne nyina ye moa na akora nani no yenti nyo okay and that's all na ni that's one say ye ne Asem Mpe Nipa fan club na Asem Mpe Nipa group no enso betwetwe nkomo ye ne dance platform no so betwetwe nkomo na ya hwe ne apɛ asoso se dia kakura de kiswa dia kiswa nti entoma wo wian koto next week by this time no na urade ahye ne woni munyamate kwa koma to ye menwi pi minim de nyakopon tumi ye ai menwi pi okay Abrantes Samuel edin no yedin bia emu dupa yemfa edin entu nipa kwa saa Samuel na yede to akoda no enu nti na akoda no accident na ntimi anya no saa no enu ti sabre no asem checheche ebu akire anya asem ketwa asem we no ano odene anya asem ketwa kra de wo ba no wanya atnase enya asem ketwa ye kwa koyanim ye yo tetetu bafo na me babomenta ba mu menam soro mesai ednam fom na ko aye ko akoyanim no sabre wo boase ton ena maduro enkomo no aye oboase enkomo panipa memo akwaba papa ne mpom te sei tisaduma me we udin de sei udin ka bese mebo ka be hunta kakra hinta unam TV so ntubo ni abo be frem Peter Opon ufiri hina baye okay oboase papa wakosam ne sen ya wodi abeda Sompa Asem Mpe Nipa sei ye ni betumi aboa wo wakosam se sofu bia bum kwasia sofu ye friend sei sofu ye friend papa one awo we kwabrakwa oboase kwabrakwa eho no odi ni djuma se sofu eho no odi ni djuma na asore din de sei o heda bia ko ti asore ho but ono de so ye sofu ba se o hide fight no home na mum hunu so ye sofu ba o so ye sofu se eri enim ni de dan so ye sofu na wati asore bi obugo suicide o se de na so de boase de control fight no te so nti amafo ko ha o kwa ne se enyema ha obibia ne se otu ya mama fo ni ade a timi miti nika wa really so Saf FM na miti nika so oni obi di ko bi nkomo to ka asofu be se oni mfo mpa timi tu ana mo ni makọ se ni good na ka me ho se good so apa na mtu ana mo ko ho ni my wife le ko me nkwa mpo na mdi ka ko fe de me ko na ti se sofu na ka se ni ho na kwala ne ho na meni nam so sini so I know I can de no cre I know sa okay no sense sofu na ka sa no ko bugo so no wa ti da o mam dit na sa ko next day na sa ba back ba ne sofu no ho so wo sina kwala nso mbeto wodi bi amane bi na abo no e go ni de ultima ye ho djuma mami so okay kai mati na bebo mo afọ amani na se mi wife uko ti akudu ho no so go no ho e go no so ti se ye ho amani ni amani eti o ti se e be twadi bi crystal board waso ba twadi crystal board bob ani ari hwe gold no round one bisa ti be to ba e be to bi ba ku bi 45 ni say 45 million okay 4,005 it's okay and same you could please buy the wife the training you know the training also sale chair there back of it no but person of we are free and that please back be free takwa back on free one man so I could be free tamale simi no ba omu ni no no mo eduma asofo no to no ade o de onko obi omu no be kra omu na omu be sa skano hama me na mso okay mate so mate eti yomo ya kwanchiri bi na me to kusia ni ade ka ho se fanko di be 3 days ya sabra so okay to mo sa kwanchire no de kofi e ko to be sapo be adwapa de bi ne de sapo ni kusia ni gumu ti meju me ko ya na de chiese ne ma mo to de yin sapo ni kusia sapo de yin bi abu sapo ni bi okay
se do I bet me the energy be dry the ade we are side aba tie de ne ma nyina gu side na gu kofi na be 3 days na bufu ti me na muka card no na hwe ho ne ku shine boy say I'm fresh off say then na bufu ye ana me baby eko say why my dinti me call them mo me na say me muka card no okay ana ade ne ko hwe ho na fresh off side no so any ade na say esem say foforo na no so ko e on within 45 and say 45 million 4,005 BM say akwache on fe no ase e tuae kene de to ti wie bibia no yin na wie no o so ki o ma me say obekra sof na mraba ti oba ba fremina obehwe atele bia okay ye crash off na manaba afi na ye beko good no ho ye kwakwa kutu na ye kwakwa kutu no enya asem ketwa ye kokra good na ba mizo drink ne 5G meza no ewu dwa so odofo yenko pe bi ento na mizo ne 5G meza no Ketios Marketing Agency omo ena di mizo ene 5G meza no aba na dodo no ase 5G meza no se onum bia ema ho ni ye pa emema no di ho dance ese empaso nkomo nyina no eboa e support ye eno ti no 5G meza no manfo ni ho agrokra mazifo agye atum galamsefo agye atum yema me no mo dwa so nyina ase 5G meza no eroke eboa pa mizo drink no so edi him ewudwa so awo no betumi anom aponto ne abedin tuo nyina no ebeboa amanyoma konkan manager Daniel ewo 21st clinic ehwan overseas yankowe Bikan supermarket abawa ewa anomanji post office Mama Esther Watcom Royal Ventures Baptist University na Sachi Enterprise ewa safwa binchi wane VIP car park no ena edifya nemu kwa kuwachi company limited epoe mantemu KF Kinju Enterprise also wame wani room hotel no ene edifya nemu miya mabobo su nyina kwa mizu 5G meza ubenye biato 21st kineke yesiatika expert Europe tour Sabre yenam Europe bumwa ye sasiatika yade no enya asem ketwa na sasiatika no esosisi efa osire monako kom abesi unazi ntrim yade na Europe tour no na Ghana de asiatika ntim omo enya adwuma na omo yaka control no omo ena sabre ye ko ne akoboa womo no matuma pesika e dia bafie orofo Europe tour no ubuku appointment na number no enamde ebetudwa no 0244915116 0244915116 Europe tour yembuku appointment na yemra waboboa no na yemra mehwewo na Ghana hano 21st kinike wukuma se hwa overseas kwa ubetumi akotu yade ase oboase Council Quarters Court Junction Accra Dome Market Sunyane Kranza Techima 21st kinike osinyemini no se menka nche ose yare bibire bia da wotumi tu ase sana 21st kinike se menka nchire wo Clinic of the Moment 0540311311 0540311311 orofo koko no pomapoma tu Koko no epomapamato koko yade bia edi panya koko yade bia ba so a wanhweye na frefre yade foforo eba efiri se saa koko no ankasa no oyebofo na kwasi broni fre no natural pass no ha adwini ye papa orofo esi soto entiama untimi entrance ye na uja ona ne moja su efiri mu eba na ye koko no na edi unyasa orofo oye bema kura betwa ma mema yo no akofom udwade honam yo hene okwan mnum kunkun koko no na ha adwene pa ayam tim nyina fashe koko wate enye se aduane bi adi ye na enye koko no na edi nipa bone fosam sa orofo ye konia kwa ko talk 3 koko capsules bi eno ani koko master iri tu koko no ase a yebenya bi okolina ke ba dani he ba misi ye ba ni apida kenko na yenko tobi 0546107107 0546107107 Express Group se bra na Express fra wo frɛ no enye se wo frɛ na wajusi ka di debi Express Group se menka nkyerɛ wo se ya kwantusam ko ade afa beda no na kwantusam bia se otuka ko Canada US UK Australia Germany Italy France Express Group and American for na media man se wo kosua de na wo koye adwuma Express Group emien kwajusi kani orofo Express Group ba ye wunu hu ani mu ase da bia da dodo no na ebo na baso na obo nsem ma no hia efiri se wa ma na for aeroplane bi ene Lufthansa no ene wo fro wo ko KLM Express Group ena ma na furu bie Kumasi Accra tema Islegon takwa de sunyane temal bibie ni ubohu Express Group wo ho yenye ne manwe
0249000448 0249000448 express group ne manono ko nani wo mu enkodi nkomo liberty conference na say dru hobiem medical culture say liberty liborum freedom ni nyina no eye ahofa so ho ebetumi afiri otamfo abonsan fidi sumu na ansa na ubenya freedom no na liberty conference ena make amfo na media maun ewiye bremo ma hene ya dubu ache yakopon ache na adoma chede na adoma chede no esu yie pa orofo odoma chede odi atum adom ma hene ya dubu ache no ono ko ase de bi ontumi enkfa manu wo agese obiem e demand asa dodo no na edi adanse o liberty conference efiri 33 dbc na liberty conference adanse die nko a orofo yenko liberty conference we bi wate o say the heat was it the heat or for young kwai na Jubilee Park and na Liberty Conference so medical culture sa dance dia efiri mu ba no enya asem ketwa o mahne se bra ade nyankopon dia che no ono so be pai fa hudie ene oje e dia mawo or for da no nyame be ye nyame ama ne maye ne mawu efiri se ye kobompa ye nyanom paye ne adimpa ye na saa kwankyra enenam Liberty Conference we mu no asem bi hawo bia no o mahne se twrogu paper so adan no ye de nyankopon ye guso ne ahye no na ade bia dani konua bia no afiri so ne adani ade bia o se ma yedie ba bia no eno so atumi abie eye tietietia eye 31st August edition ena me kamfo sa Liberty Conference we dia ma Jubilee Park ena dwumadie we ekoso orofo anopa no nsia be pe konteman na wanya ba bia transfer de be ya dwumadie a ye bedie nyina no obetumi de ho ayem o se come and be blessed glory hallelujah Liberty Conference August edition ena me ka ho asem e de ekire wono OCP fertilizer no ewodwa so na nanom akuafo si OCP fertilizer no eboa pa orofo fertilizer bay ena me kamfo na mde amawo OCP fertilizer medical choice fertilizer we ebema ono bayana so do so nam so emwate na bribra o te na bribra no eno na disika ba be show botomu oto orofo nkoto fertilizer bi ema na nkohwe mfudie na mehuyanka eni adru eno te maka choice baby ato anguru chemical bia no kwa wo se OCP fertilizer agric extension officers ni bi wo ho ekwan ya be fa so a OCP fertilizer no type na pe no wo de be so mfudie na se no on be kire ama na yefe na anwoma no be so do so no watena biribra ama no so abem 0345909437 0555909437 ana 0345909433 0555909433 yenko pe OCP fertilizer nb OCP wose eye papa azibligbo shonkalu cargo car togbe ahabai keke orofo togbe ahabai keke se menkanche o se sunsum nyuma nyina da yemfama medano adie bia kodani konua dawo so na bayifo hawa adwene ama brabo edi chimhia de ma osa no orofo togbe ahabai keke owo afijasi akwantempon so Bonfa Hospital Junction orofo gina hwa enkoda no ba befo akwa bra ogi togbe ahabai keke ne mai 0244 484747 0244484747 and 0244 506620 0244 506620 and 0244 506032 0244 506032 we togbe ahaban keke azigligbo shonkalu kagoka eyenema Nodofo yemfa enkonko enim kekede yakwa yanim ten eyasemo tie se waso wakra so foforo amanaba no obehwe no good no ti bese for this time ya makasa no nyene kasa he microphone him ti be for this time say let time we him na so na for this call of kakran so me call akwa de na fa kan fi me call no so lock se me smaba so funa bisia ti me pe taxi ni enko be bia me won me so okay na me cheta taxi me so funa ko e am ko chele be sahana ade no so ade de we ti nko fie ko to ensa kasa preko na mpeku sai ombo ni ade fambra kasa preko na de yi ombo na fambra
Go back. Only if you don't take us. If you don't go far. Sane man buy. Timbano sim fa pick bra. Ye mo from Sabra na mo wo fa ko gold ni wo ana gold no ba bia wote. Ba bia na metie na akoduru ho. Okay. Akoduru ho. Ti be fe pesa ani mani na akoe no. Na Osei mo pick. En bo pick be 5 feet. To bo bia na pe mefin. So me pass antikusia so ba ko samra. Me pass antikusia ba ko ni mefin. No so jan wo de to so a makusia le hia. No do mo no so ma me pe rubber black ni bi. Be 2. No do mo no suku mo no mo. Tiara puku ya no figu amenu ye sanya na sai. Te sai apa no so. Me nyina about 20 minutes time. Te be 20 was me see shunu. Na me see shunu. Was me fam sem fam. Amna na watu na odi omo nsuo na gumu no. E no sim. I don't to buy mu kakra. Be as 5 feet. Be mu kakra. Okay. Sim. Bom trasa me sim. Ti sim. No was me fam sem fa nsuo na me sa fam me. Me sa fam na me yi. Sa go na me kan. Me di kai ba ko. Os fa sa fam. Afeni me yi 2. I'm sa from me 3. Sa ya digu wa ya na akoy 12. Go do na that TV no so no. Yes. Say ya na wi ma kuma ko 12. 12. Na so we need kasa TV pe 12 pe 112 famra. Ska and 10 12. Ko pe ba no di ska we no. Chichiro ho Osei anko na me wife kan ho ye fa taxi ye kwa black ho ti go do kwa black ho no so for say the rare good no any we good papa sa stamit mini escapa ka good o akoba sande ne se na ho ye ode oh so we kaska o ni sta kasa sofo na ye sa sofo no ska de wan ko tubi no ele ko to no e no ye say ele ko chere no so oni go na kasa okay we good papa ska we de meet mini the best nya wore ya betiska no oil anoti wore betiska no na saure so o makra free inside eba so okay to wore so ba ku bia be cost be say 80 ti be 3 days the 3 days na so okay na ska ho ya dia mame oso ye no mo hia hodo say 3 yesa ba ku bia ye say 80 million 80 million. So na che say o kambo mu akwa 240. Yes. I'm so okay. Ti da ska bien mo. Ese ko pebesia. Ko hu ama fo mama besia ma se kura no. E bia metia kwa ma tuafri ho. Oh. Ya se ska na me ska ma fo tweme pa. Ya no me ska. E gini ma na fo di ka ma. Ko be pe di ka 50 million de ko e. Me wa fo te ska ni ko sia no. E fra on kremo for down. Or this guy could share 50 million. In a chill, madam, for catching my own so mum, 100 million at once. 110. And madam for 2 mutual, and all could share the Johnson. Come on. Afina Yanaka or so also by far. Say, Robert Fabac. Metria 160 say. 88 out of 160. I'm so okay. Say that after Minesca. Back when you two some call back. Come back. Timaya no say no so yes future wuti pese ko wa 2 weeks na me ska ko e time ko awo so nya adini nyina aina madia adin so 20 year 2 e for the money yes ana currency no so ye de e koso aye oye no oye ne koso tiebe ya ke ka bo mo me ska se ga na oye no na ko do 500 ya tum ti se asem ka me ka timnya skali na ko source ni na odi be ya de na skali check skali na me de koma na o skali ko 500 na di skali na share se skali e share se to time ni baba ko so to technical college e o keep to ala no so de no so ko de ka skali wo de skali ko 500 I'm so okay o so de ato se o wi ele so a de ala so ba ko hensu 7 days asani akoyi scan so okay kwaso de scan ko hyen ba ko hyensuo 7 days scan ya timi ye free from na wie no
Osa no so okay na me say ne si ensu atini bia no na me say ne enkoy into car ne enkoy na me koche say ali go dia I said the complete script pace be bia e ho susumem enkoy say ensu we your friend from ensu ni etene kudu wala so okra no so okra di sa o say okra ya makaseti so na me say o si ensu etene ensu so etene e say ha ka me fi say ka be boa me be say o say David so di so they said two car ne ba boase ba ko e ba ni mo e fo Johnson se ba ni so bi da friend nyam am se Hanson no se hade o de galam bi bai na me see bi man no so no de could feel do time o se dia ni ba bi shimu no so ko ensu no so mo adwuma so okay mati na akwe tina se o man be se wa time ati na sabe mo de gold na ba be shensu no nyam fa shemu okay na se bi anti 1 week time me sa fa gold no emra ho ne sa de we nyina e gold no na wo me ho ko di ho so okay ti time so be 1 week down of films be that ko e be ko no na nka se ni ho no ko takwa e side ho na ko to no so fu back no so de adna banam se na so fu no so ko e me bi wo bi ti se no so me sa fa 20 million man so for 20 million come be so for ketwa na akoto no okay twen sabe no asofo no so for pani agiskare bebre so for ketwa so say on for 2000 which is 20 million bra yeko na yene Dr. Amegashi ono ena ode Amegashi Herbal and Spiritual Center eba Ghana na oba o man Ghana medin awaje na nya asem ketwa no yade awasa no ifri say odi aduro no efiri ahuna mem ene baye na Apostle Dr. Amegashi ne nsem o kan say ono aduro no won ho eno na ya na ye mede no Dr. Memo Akwaba ya bru bibi aboko de ya ko pan da ro ma me ho de ne say ayi Aboagye atane ka say Apostle Dr. Amegashi adawrument wa mai nro ni bia no no de bia adware ahomboni hu ani ebedwane obi a o peye bia no o hwe ni a o hu ye nti yes rese obi so mra hobi okay Dr. Amegashi se wode ne nchia echia obi bia da ozu be ma wo emkankane wa bedwafo o se mo bo adwuma pa nyankopon wo nhyiramo na no be unu se agya unua macha atare tuntum eye de o me ba wiase ma de nyina na nakwadwa apaw nyankopon atun nsafre no memene de yedi anim papa ye kura na chikura nti yesre busuafo se o mo mejaye me papa no me de na advert me na me de ba ha no okay it is sen rana na ohima fire na me tie afidie ho ameko sesi no Apostle Dr. Amegashi na so yete say Apostle Dr. Amegashi aso ye de nyankopon nam ne so sayade enkanka ne won na obonsam de yade bi ama wo mu na ade wa Apostle Dr. Amegashi wo ye unique say Apostle Dr. Amegashi hwe yade no who hunu say you be na de ma wa eno ane say jewade aye back to the sender and I know jwade ofoso be ma yet honom ena papa bi a ono ni nua ba de yade ma no senko ma nanya prostrate ni bi ena Apostle man aduro ama yade ne ko ema ni punu bi no num bi di bi a hye ne dem yankopon cha do mo say ni nua ba na ekem wo yi ni video wa record no say ba bi o call ye na ye sa na yade no wasere ne se wonko nipa no wonko kan kire ne se bi eburu yade na wasa no woni nipa pro benwe eno na me Amagashi hu ye hu no sa magani Amagashi a eni hu ne dia yi Amagahu fra Apostle Dr. Amagashi wa homa trufio so 0547 04 43 07 0547 04 43 07 ana 0544 58 09 36 0544 58 09 36 Apostle Dr. Amagashi wo Asante Mantem Hanoma wo so me magazine makro ofo be ma aka ni police house no ene woni ne di enhwe ni mu ye dan ni su ko enkrampumpuni Mantem so wo ka so prison junction ye dan ni ko the western part of Ghana that is Tadi mafon se Tadi Takrade Abrantie na Takrati besia eno so wo Kejebri government school mu wo pe ye dan ni ko bono ahafo ene ne Mantem so a wo tachiman henso brigade no mu junction ne so pe yade bay ene ha wo ye sunsuma na honam mu
ana nneɛma enkoye ɛwɔ wabrabom oda so sonda ye basa obi sɔre ya wɔse me sonda ye anam de ɛwɔ pame patuo kraman nantwie tuntum ɛna sabi ebu pɛtɛ ɛne nkwan no bi ɛnyɛ yade ɛnyɛ daye papa fa wani kyerɛ Apostle Dr. Amagashi asoɛyɛ ne nyankopɔn fa doctor yi so na ɔmmoa Oforisuo na wɔtwe sɛ na mekan sɛ mibu baby sɛ akamfo baby sɛ aboa bia ho obɛdɔre srade osua aboa preko nanso ɔyɛ de a wanyɛ de wɔnto aboa preko da aboa preko srade yɛ nneɛma bebree dɔɔso wɔno ɛta nyame ɛde ma no saa no ayɛ Apostle Dr. Amagashi enti pɛ doctor otimi tu yade ase ɛbɔ na dane ma yade ne kɔ baabi a efiri ba yɛ de a ɛne ewu san Apostle Dr. Amagashi ho a ne kyerɛ ɔyɛ de uko sese wɔno mo hwɛ enipa abrabom o de enubrane hahama nyina ne sayade no o magye atum sɛ Oforisuo bɛma yɛmfa ahenkyɛ no ɛnhyɛ Apostle Dr. Amagashi because anwurani abrantia ofifra omantema betena oman Ghana mu asante mantam hanom na woyɛ nro de etimi mani pati aposunsum ne honam de na kyerɛ so waduro Amagashi ne dini ne dane so ase kyerɛ sɛ wo hene ase kyerɛ ne sɛ bibi hu a ɛyɛ dai edwane ase kyerɛ sɛ ohunu na wo yade a na obo ayɛ dai atoyem ase kyerɛ sɛ wo no mo yɛ bibi duro wo Ghana mamu ha nyina no wo mu hene ɛna ayɛ dai aba wo hene mu pomponsuo ɛne Apostle Dr. Amagashi enti yade bɛn na ɛha hepatitis B, HIV, coco, anaye gonorrhea, syphilis, ana obi si anemia achimi mojawe, obi sori wose menai me de bepemo sa anemu yedai, anansi achimi, anansi ono onko soldier training, ono so onko police training, eso otimi chiniba, efri se uni peduano, onka se ne wo honom, eni moje ejina umu no, yade ayedai abem, obi so se menai aye kakraka, obi tia me kra me nyede menti, yawo yade bi e friend elephantiasis, jepim Nipa, prostate cancer, and one woman sa ye kidney, a home so sway day attachment, obi wa uhuna, unim so ye nipa fine, or call hospital cocker check ya, or no ye hunso yare, or no so to be one medium so yade, or yare, for nature Apostle Dr. Amagashi asye, Mama yen tuana monko na suye, or ne yade be a day high, soon summoning them own to us ye, never be crave free battle, or mona done in your day and come. Okay, the book of Jeremiah chapter 6, verse 16, was a monkoram kojina crutia, na mumsa baby at tempone da, na mon fasu na munya homejie, nanso nipa no bia you imagine say onyade o mo be day, o mo beko because o mu remain what adamant. O ma you so o mu ye obstinate, aso dene ene wo enipa so yade ha na niema enkoye enti da biara da no wo de niema bi ye dai eye ne ho o justapo so ne ho se jana se yade na ye yam se da bre aye fashion bi na ye amasa enipa ubewu emema ni bia ba adabrijo enye mema nkwa na to da Oforisuo be mo ma ba adabrijo emma ni bi so adabrijo kra de enye omuni atenka woda ho ayese banku so onim kan bi kan ne ebodokum ye frɛ ni chirotumi eno na ne omu ayam de aye kenke no obekoda aye bedebede no kase pa kase no ye frɛ ni twi pa se chirotumi so otimi di ba ko na kyerɛ so de o bɔɔlo papa ne profo a yesua kan ne no esondodo etu obadu ho no ma sa woda ho se adem them ontibe nya hwe oni atenka bia anti ama be ma na bam kra ye dai abu ama say SS1 kra na nani di wo machi o bra na omma wadura bam watima ye dai atenka ama bere ma na nani atima ye dai age oba bia wonye sazi oba bia wonye romantic bia no papa ye ja no be ma fa na chi because oni atenka sa oba sa meme ni Apostle say bra na emema na sabi wonu wo mote ana mema bi a wanya wo mabo mabrabo mo ba no wo kono omo odo na yemmo wo matenase yemma wo bedi anko eno na kwa abre hanom nyina de ho Ghana ono mo hwe yemfuye so agriculture o ma detect investigate abawuram say the whole Ghana the whole world kwa abre menkanku ana eso so wo si wono amfa nkwa ya angu so Oforisuo bema sa ade echi anopa na ukoyi na so odo nsa woma eso se twan wo so pese o ma himfie onom ye dai eso twan na se na damfo na efre ne se ne kwa kubra ye nko ba bi o se maka afrum Apostle Dr. Amagashi asoe man so wo menstrual problem edrubo some a na wo mu tie mu charge ade wo ma ya se ye wo me ne kra de wo mu si wo mu ti ebi kra so wo mu kokohyehi wo mu ebi si ya na wo mu ho ye wo mu de basasa emuaye ni nyina ya Apostle Dr. Amagashi asoe wo so ame magazine makru woni akane police house ni di enhwani mu akane
police house na ɛwɔ mɛkuru no wodo onye duru mɛkuru say pe busa so papa so Dr. Magashi akra opanyin wo bɛkyerɛw yɛ konkran pumpuru mantem so wɔ kaso prison junction yɛ dan ni so kɔ tachiman a ɔwɔ henso a san so na yɛ dan yɛ ni ɛde kɔ takra de a ɔwɔ apanwai junction kejebri government school mu wɔ pɛ fra apostle ahomatrufo so na ne ntwetwe nkɔmɔ 0547 0547 04 43 07 0547 04 43 07 and 0544 58 09 36 0544 58 09 36 ya die bi apostle Dr. Magashi etu ase na ye kan ne se ye nka ne ye jamema ene mema wo mani monyam nyina ne jabisa bi brudie nyankopɔ de sensen wo manam no enti obarima bi a obarima sɛm ntimi nya adwuma bi a kyerɛ sɛ wani awu wani awu wo aba da bridjo wani awu ni sɛ wani ehuna de because bible me kyerɛ sɛ obarima nya wani we sɛ ne tuatua na ye wani ne mum de sɛn wani mu no ebinom de aba da bridjo binom de ntimi nya adwuma ɛno kora nti bible no da bia ma ye quotation the book of Deuteronomy chapter 23 verse 1 coming down wɔso obarima ne bɛma nya adwuma ana obarima ntimi ne yere na ana wapɛkyɛ ne bɛma ana wapɛkyɛ ne hwa na saa obarima no ɛyɛ abɔ me na bɔ ye musuo nyankopɔn masia ne ye kotontum awurade nyankopɔn a wo sɛ nipa no wɔse wo ba hɔ no ma you need to be what ostracized. I was here banish show. The chawo to fro and fa ho ntansa memeye na ye de ye gina so. Enti asafunum bebre omu kwa ya na asafunum bebre tatena asafunum che no omu mema nya adwuma. Asori dia wakwa wacha wa na wa. Ofeso obema because wo ba fia ama wahene yire nnati wei wa ye aduane papa bi dia ye de ama. Oba ye aduane no oba so ko no mase ya ne ho sisi ne ho so. Hwere kara ne ya fe ya du so begia adwuma no na ati asori den ena honhon fami ena Holy Ghost wonya sofo nkyai mi amete yi oberma sem nkofom nyankopon di mi aye ni nyina ma apostle Dr. Magashi se bra no ne beje ode oberma no open kese a ubenya open bedema ubenya no open kenkenken a ubenya open gome a wososo abayede ubenya enti ye wonro bi e frɛ baako ye wo emerma din ye frɛ baako dem baako soso de odenke ana baako soso de makayiri baba baako soso de mantarabo eno na ya na make an one say my bremi ni na sika ko foto be ma because obisi said in ye de mantarabo no be den awade baako so ye friend aprankam na pozozo so na the last one na foto be ye friend no magunde obi ani Ghana hanmo ye bibi drop so be ma otimi ma berema etimi gina so cha apostle Dr. Magashi wa yesa bi se bi eburu ahaban mu nyina no enam di ka se obi a opeso ye bibia no osu afira apostle Dr. Magashi so aboa na ntwie wo so obedore srade a wonto aboa preko odwan bedore srade a wonto no anwani abrante a ofiri anwona mem na anwonafo nyina na is oti region ni voter region aka bom se okay yamfa apostle Dr. Magashi embra o man Ghana no metu yade sunsum ne honam nyina fama ye no na kyesa anwonani ka so wadura na oyɛ dai waduro Mumya so apostle Dr. Magashi mu ye na se anso no mu ya daache no ebi obetima akodi nsisem wo baabi ehɔ no ne ye beka a kyerɛ se me hunu yanka ɛso na ye de na aka ɛyɛ 0547 04 43 07 0547 04 43 07 ana 0544 58 09 36 0544 544 58 09 36 afoso ye adwuma na mu ne nyina oto ne nsa e de ayede afi tie nyina ye ntu ana monko so ame magazine makro na wontu ye honhom yade de ye sunsum ne honam ni apostle Dr. Magashi ene betime tu ase de amaye okay ye ne Dr. Apostle Magashi of Magashi spiritual and herbal center yene wo na etwetwe enkomodofo bema wabo adabridwo die wanhwe ya ufie ko edion eno ti bibiri yesi wo trase obi aba ni nyina ne se ukofie beda ha no eno so entumi emwa apostle Dr. Magashi na yene no etwetwe enkomo no yenkowei na yenkotue ya de ase old police station macro eho ena apostle Dr. Magashi o ye kwa yanim ten ena yehwe eja enti sabre no
so for keto aso say for 20 million bra 20 million sambra am sabra ye mini 20 million bi am sat many aba buy my first ka bi ama cause no skin asa ti ho be say ko be around be 9 o'clock to be clear ti bo be 12 months so me enko me fa good nimra yenko shi won ko yade no am so okay na bi go na de man na o de no te o re gu ho ana o de pipa o ba fa ho no o kichiria o de na kichiria o ba no de ma black kichiri fa ho ana o se ne de ko shi won kichiria ya fa ho ana o de o jam man bi tintin kakra se me kwa na de abadi de ko shi o se mi dis so okay ti o ye bia na no se me pa taxi ele de consumo to na se ana o se fa din beshi no bigina ko o bina hono so me fa mo hona mi ya na mabana yoko mi ya na dis mi ya na guru so mi san ho ya step bi ana mi san so mo hona mi ya na bo mo ibi sa am chirma no na ho so mo se ho bi ho amre bi dawo nam de adene to ho nam de bo tos no se me wi na beto se me wi no se ni yankoi no so me ba mas kwaso so ko ai na so ni e be papa mo ya na mako na me fo ka na me bae ti da ta na me sta so ko bo asante be kwai ase me ko kwa me ko ndi ko mo ti di obe for these 3 days ti ndi ko mo ya na so ke sante ya me sa ba boase ti ndo na so me de ni ba ko hwe ade no se ho ha na se ya udru ho no fa ka go dru ni ko na huma no ya me the boy na man say ni ho we na petra dia na say na bo trasa me si na me hwe na bo no so da ho na de ni ho kwa na bo na bufu e para me free sumu na times na ba ko no tepa fa ka ko tepa kwa na ka je ma say ade ko e si ni ade ne ko ni ho am fresh off na sofo ade ko share ho ade ni ho minum no so mun de ko share no so ade de enrai me kuma tu yem ba ye ba ko hwe sofo de he na wo frɛ no na sofo na kasa no a okofa sofo no ba ye no okofa sofo de okosi ni so no no okay ba ko de okɔ ada no de okɔ sa ko to frɛ na e na mufu na sofo me ndi ko ma no se obi hu ani ade na ba fo so ho na so what de oka sa de ka kuma tu yem ni be hu dia that means oni hu bi ade ayi na so ye bi mu kuma tu yem dia na misa de oni hu bi so okay bufu na sa tem se sofo ya sapa me do nyame o ka kire no me ka kire David so ya sapa o se sofo ne friend saying friend papa one bo sheba ba ni so papa one bo sheba awo wo bo asefan ai kwabra kwa no okay so okay ti ya bufu e na me ka ti bibia na bele mti wa akwa mi ene de ma gya ya prekese I'm steam ka na person ye ne dey okay say hu ba bia me ne ko ma dwuni na sa ka otu aka betumi atro no aketio ho na say okay say akoya bansem ne be wa we di for true they say obre we they say yes we ti me dey I'm so okay ti be mo na fm ya I'm special ni pena ko fm ne ya o tin ka se ni o si ye mama manfo no kwa me say na so a ya go le du bebe say the whole year obi ye bibi na de ko a broadcasting ma the whole you know man fu say bia ko al size ba we no what na duma we na sweating more am a bia anti FM station if an corporate station ni ade kra ti ka say nyam no mo bi FM wo gi ho FM Silver FM afa no mo ye kakra no tam sa me ko ha de na ko asem si adi mfie say va se be last year to fa se ni na be se fa se be 1 year mo ni e di do yan mu na na se e wie close ni bibia bo yan ni wie bibia ya of no tima ya adena amame ti me ko no mo kechi mo na mo so ke sa na o me si ate de ya ya no e frɛ no o frɛ no afa no to papa so o de wa ha no de wa ha so for no ya for ka se no so ko me se sanity dia to abo to yanko minima bia na so ya o se ko
so que me pesque mo na fa tenti no so anso kasa wo mo ka no si ai me pay 5 million no de ma wo to mo se me da se me mra me kwala da na ya te da ko ko no so mo program ya na ya no pa ti bo be 12 no we bu kan si yanko ti ba ni mo a be ji ni mo be fro ka no a na da ba ni bai fro ka no ni pa o mo ni ko ni mi no me ka ho yes da ba ni ka ho nai ti fro ka no na da ba ni se no kitchen ho kwano class de si ti tembe 5 million na o se masa de da ba ne yen embo yen ya fo duma lo so ko ase o ko be bi o se de dana bi na o ti mana to on ti ko ene se si fo ti si fo ba ne ga no de ni mo ye no na so masa se ni mi se ma ba ha be ko be tu busi ni na ye consistent dia de mu ya me ko fm mo ya me pbia be ti ni masa me ko na ka ho le to ko na mi chai okra I'm sorry, Tiwa. And I'm Baba friend said that. Don't have phobia about Musso. Ay, Musso, see, will be a duke beer, put him up your jammer, which assistant. That could be a maybe beer. I never saw a cosita, I would call my boy, Palm, sir. It's can be about myself, I'm so came in coy. I'm call. Konosu. Come story na chilo no sa de dia 600 me fambra 600 million cedis me fambra 600 na kan scan ma no se o ya me just scan me twist ke bia o man baby bia ko no me just scan wi o me chim be fa be scan me ka be 150 million be chim me sa no so afa ba so ko ne do be ya ko ne ma so okay this can ma on frère ça sauf c'est si so okay si oui on a ça n'était dia ça ne sauf ni no c'est on s'amène to court nanti hasono que c'est ne que si boisi ça n'était dia ma so ye no boisi ti on a dia ça me ko na so okay dia se me couvre mo ça frère me ma se me bra on ça femme ma loya fofo oh inside ayo do chelo ya hona me koe panenti se asem ni na akosi sen asem ni akosi se ewie ho no ya so for akosi se ho mo tuma so mo problem na mame se me ka so lo ya ka se me popoli me report me achi no e bi bia na se be e do mentimi me achi na gold no ni nyina om de koe na ba ku ye so bag me de na unyae we no e bre be de ko kofobi ho so be mame ti ba man ka script na che so fo no o mam se kam ko to no nti wo bi aso ano ano ti wo ye to no ye bi o mi am ne baba ku ba ku ase ya ano ti o mam se akwa akra ku chirichiri ma ho no ma nye bi ti me ba ku ku ase no se me fo ha bi e fa no konfo ye se anu me masa se me hwia na wi akra me ju be na twi ba ku ana se si ti wo de ga ba ku ne ko mhwe sika omu a oba me hu de ko kan so se si ko sa de ko e akra o na me che o che ndukra me kinya o ya so yo di masa ya de ba nyi bi bia bilia yo se so me dia bana ko de ku ne ko fo di ba ko se o hwima we se stampa ti de me ko bi bia dia ti ba me so fo ya dia o ye kra anti ma ko nan ti me ko ni me ni abere ti me ko bi ma so fo ko fo bi kra di ba ko to so hwe de bi mu ape ti ba so for si ti ba kwa kuti eisa ti ba na so no problem ba de ma ka me ko jimbra ya fa kan ma ko ji ma le wo ti di wo ko ye ida ti na me se ene me ko konfo no na se papa e gold ye free asase awie o di akoto afidie so ama afidie aka jo se e re ana se nye re ba we no ena mani ma yanfo o mo ye se sa de tie dia ono chese kenya ho duma bi awie ya go no e to enyi cheche we ni na si ye no ye we ni na wie ko yin wa na so okay sa de tie dia we no ya we no ba ko mo to go do ya ko be tie ko no ma sa fa bra se go da yo ade di guso mi se go da e be no se go tie ya no so da bi we de la de da de bi na
okra di go nya go to see na just say good wa when you am no good wa papa ya nya me bi kwa ku good di e nya bi amfa nkofie o adi no ka se ni say no way no shabagi no okay you ne pa jam yenwe akuma ko 12 me hu se e asapa ni good bako to me hu se we no na so wo yi ni wa o mo ko na bag bi kura sofo no de me hu se pes bi ni na kuta no some pes tu be susu se time akofa kosua na ba no di gu amna ni mana me kwa na me no se sa bibi ni am sa kofie kofa be bi akoya no na me fie ba fie no nsi na ya na so be se ba se be 20 feet and tu be susu se wono na di gu me so me so cause adini ni paja konsol me mane mla fam kakra leke ya ye shan kakro paja ko si ya makuma ko si atu makuma ko si 12 uyi de wani giye o mani je na ho si ya black pa don't you know ho black na mo propose ja so no uyi no so we o ka se anipo e wo se ade ku tua ma ono ska benya no ka so ya small boy bia baka so bia ko jiska duro sa no mo de ka kira na wa pani de we sta kura enya mama enti pani wo besusu se abra wo kofa kosua na ba no di gumu ana ase ekire mam sa kofie kura ko ono ka me ni me nu kwa na ho na ta me ni nu kwa na ho so fu do fi ta kwa de bai no me ni me na ho ayo ti bi ni ana o se ko kofa ade bra me jafa kofa de aba sesi e ya ye din komo e wo Asem Mpe Nipa dwumadie so yi sesi wo de ko to afidie so enye good oh yes o say ti say o person juice ka free so for because we no ti wo kra me say yes I did this year nyame o hata we na che bi twantwa we me yere we ala fufu bebre be che we makoma koto emu nyɛ nku sadi we emu kra bom star ya school mo ayi me mo pum star ji ezo sika say na akwa kodi so for no ka critic kan na ebomu ni nyame nyɛ ebomu star se best 700 million 700 million to sika ni bi to jiwade o Jeffrey wa o sofo no sofo de sofo friend say papa one just one ni wani ni yi se asa we ni say star o me che say e fa ko be bia ni ko put say we star any problem so ba be say we ade we e fa ko yendi you say we star any problem na ma gbu mra so a me dia no okay ya kwa computer so dwani mra na ye ne twetwen komo kakra ye ne so fono ko twetwen komo efirize kana chichi ya bam ya kwa computer so dwadi mra sisia 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nko wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo ma gidi wo mu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection ma for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adarumenti according to IF4. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure
secure a good job in the UK. If you're mentioning a crime of Kumasi, Asafo Labour runabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Ahumad for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yanyemedru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yes dazidur in the kekedru neza she. Intisue hun and the nyimizia na nano wadi she during san. Ono na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obogodu nyina na mabe from free in a computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene o chrome. Edu drinking bar wa. Bisema womo burukutu ginger 750 ml kor. Awu no wanchenfa. Oye burukutu ginger cheers. Into waso na way from the bottle. Ana yi sashe kor na fa posoto ano. Burukutu ginger. It a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger. Very mensio. Nomno nyansem. Enton ma obi a wonye mfi dunwotwe ana oba a wafafro. Saa adwadie nkratoi. FDA hwem agye atum se eye. Afuyi afuye na saduru hobie mu enti wo dwedwe fertilizer afiwei ubeyusu ana esanse afra se fertilizer wotoye amwa wo no na ma wadwuma no anyina eto ape onobaye no antumi anyini na nsodoso ema woboka ene atumda fertilizer papa abadwa so de eno ani OCP fertilizer egumu ahodo akuafo a modo enobaye ebitise atoko ajuo emo ene atosode ahodo no omo enkoje OCP MPK 15 ana OCP MPK 10 akuafo a omoso edo legumes ebiti say soya beans peanuts and beans omoso enkoje OCP fertilizer a eye TSP OCP fertilizer ebusu wo baabia ye ton yayo nyoma e wo man Ghana mu ha enoti atufo enfre 0555 909 437 ana 0555 909 433 OCP fertilizer papa OCP yejina homa Ghana ene Africa kuyayo oje sunsum kron ni moja Edru hopiemu food for thought addition omayini ya wedubuachi onyame akoa ofremu nyina se August onyame ne mu appointment asemu ayakasa ho ose the we free asomafo sam etiadio no nwoche nyi mu miensa na David nyom etiadio wache baako nyi mu Jubilee Park Kumase anopa no sia pepepepepe na de ubeye nie wasifa plain paper na plain sheet mienu dia unyina hrogu baako so na sadam wopepoje funu media ha nyina yahye no wo baako aka ho eniema papa upese si wo wabrabo eno so twero no wo so hane so sa eye candle akwankyere na fa wo candle baako ka ho na no na ye beso ye dia bompai Liberty Conference August edition the heat ye bebompai ye bebom na wonyame betiesi ni boy so omayini ya wedubuachi na hofadie ebe nyame madia adwumtufo nie ora kwakujesi minister Kwame Jedu minister Kofi Pepra wonu na bet so chom ahokeka kwan hit August 31st proposi prempa obuadu poko Calvary pema kokodrufo the friend is that what sere dom no be Kenya ne ho ye be kaya tamfo egu oh glory hallelujah one more time. Okay. Sabre ya papa wakasa. Yakoyi gold na wie. Sesofo na digu amnenim. Sie true gold no. Yako test yenye gold wo. Sika asofo na gye no enye sika ketwa. Chief producer Nkwantabisa ene sofo no twetwe nkomo yenkonko TV mrasia. Papa ibai eno odina gudie esembe tru yenim. Se ye muano na asase ne ye ne yere asase asase no ye ne yere asase bo na hweso ye bibia nti krono mkura no na chichiri krono nti ono ne ohina wo kromo nti ni godi bi na godi ene na so ma
ɛyɛ ho bibia nti edu no tu no mekora me ma obi bai no kokotu ade no edema no papa yi nsa kan agudie yi amamra esi ɛyɛ wo ho no o kan se ya ye bɛyɛ mo waton no man charge ne sɛ me charge ne maji use matu ama apart from maybe a bibia ye beto binti bibia beto kura no bia e beto no serve ne yiri dia dance ye me am so mi misika e support ko bi say ye na ye ma yingina enya biadi ene say bre ya ye bibia o ka asemo ya na papa idi atoya edu ba bia na ofre na ne bu afu no odi matem oba e wodi oba keka enti na yere so kaka bia na yere no onfa na yere asabu nya hwehwehwehwe ti dia na yere baka no enya adwuma so oba yo ne yere nyina anso na eba nti la show kura ko ba Asem Mpe Nipa we dia me se madaje nso mo fa ncha me so mpafo e ko ba se la show kura no ne tintin titia ne baba mu ono an ba girl if you school by eno kura na ba girl ne kompai bo ne kosi mu se ne papa enya agudie enya skabi sesese no ko bisa papa na ansa papa no kura etim e kire no ona ye ona ne yere ne nko ana no moba enti ne ba girl ne ba ye ne na dia ye wantwu o me ne papa ne ntema 7 nyasa mene na eko but I say okay bibi on tiase na me so ma ye din hwe no 7 ba me papa mentumi nya ne kasetia enti papa ye du ba bia na ya manso ti ne bayi ne ba mu a ne ba no ba e be chechire bibia mu kire no afi ne ba ne ba mu ana ntiase aye adwuma ye kwota de keke oyera yihia ye de ade no yakopa wo mo ankasa kora kukumase railways no so konya 1007 but odi o mo de kire na yi fake ande nyame adom ye konya original one because me biska bibia mu a me yiska bi e de boa because me nim say ye ya wo mo ni nyame me nso me nyame kakra la show na fi akwa se we na bekonya media na 2300 ade na ye koto no papa no so oniska fine ena namoso ena ne bayi ekobo obosia 5000 ewo nase be ma ho ne boyfriend ho ne bayi jiska 5000 wo ne boyfriend wo no odema ne papa say anka onye dan onkoto oyere no na ye nya ade no papa yin saka sika ni kim eno ano no ma antene nka wakra na yere se wo ba me ho wakra na mani nyina se wo ba me ho ma antene nka oyere no so wa wankoto ene wo peja gold ne de ko eduru so okọ akra puku ase konfu ba bi ho okọ ye no ena konfu ba ne kwaje oyi gold no gold na ye 12 okọ ya konfu ba na ji gold ne ba ko afrim wayi ba ko de afrim me ade a me ye no min kura black 7 sunsun madwuma ne ye wodi obi akura obi kura white obi kura black ye wodi obi a na honhom ode ye adwuma uba asofo nchen afide watamade no e de ko akoma kposomfo e ma me na ma bere ho begini na bepem sabre no minyi ba kumpo minyi wan ba kumpo ento ho me mpase beda me fie mpo because minim misuro abanya asem minim sade wiase ye ntwanto so ya na watu media ade na kona konfo na yi wa wodi asie kire se o ma me hobiem moko ya konfo no mepachu enti se open no kure wo mu a me mpasa metoa so akasa bebre wo mu tie video no kura na fa video ni sen wo mu ani die kwan so wo be hu no kure bia ewom enti ono konfo no wakọ akọbụbọ ne ka wo ade ne ho
Emma ne money frame ne banner frame or so papa no si oba me was say monsieur o mai. Oh. Chire papa yi sa no de ko enti me hwehwe mu no ehu yi de ekọ manka hwe ankyere papa no ena nya se bia asama benti na me betwa atra beka se bia me hu de ekọ menim de ekọ manka hwe amfa ankyere no papa na free Accra na woba no ofiri ka mu si station yi pena me frɛ no na ya homache above 40 something or so. Yeah, almost 540 something. That's a sakura moy. Papa ni fi ka musi ya na me frɛ no. E wo station. Me na ne kasa wi ya na ne phone edum ye. Na me kyerɛ ne sɛ wo mmere fie. Bisa sɛ okwa akra wan kra me. Nanso ye dan. Me frɛ no me ne nanti nyina ma frɛ ne saada me sɛ mahmache me. But na me pɛ evidence. Me pɛ no korɛ. Because me ye honhom adwuma service enye fake nyame tumi na me de ye adwuma ba me de papa no obi mu no obi nye ne hwe ne tintin ne tie die nyina papa yi e bae me hakura na oba charge ne phone nti oba ye no ene me bisa na numasem ena me de camera si no so me video na atoho ene me bisa na numasem ka kire ne sem pese nensem nyina no enti o kasa na me video no ba bi o di gold no ko ye konfo no ese won o gi no dwan ba ko ene na ntwie ene sika 400 million na wa ye ho ade ama no enti mutie mpanifo no mesremo se bia mu e ba bedi mu nchen na mutie video no kura na audio na mo fa nchame sa mo hwe video na nkasa na amaye na papa no media san na mo na me ba won se me bisa na sa mutie mu nsama mo be won kura wum enti e ba ma bibufu ne ba na kura ka sai anke minye ye kire die na me se da bi bra ma bra misika ko wuram ane modern ba ma bo me fa ha me yesa isanze gold nwa adwuma ya honhom enye ade e da fom fidi agoro enti esa me forso na ye bibia enti ne ye wo dalation esa papa no kokoye wo nsuo mu papa yi kokokere me nsuo bi nsuo no kokokere me no mesre wo bread no wugina serve asamka minka nsuo no mpoa anase minni obi atem na mo wugina bread no mo wo wachen bread no wose wana wode serve agudie ne kwese na mse da bi enye obi ba wi ba bia obekwa akwaya ade no sa nsuo ni bi na mihia keke enti na sofo baako me no ka se sofo no wo bre manya sikuma no wo menchen wo boase ena meneni nyina ene papa yi yetike mekwa ya mfa meka ya high taxi mia na mitui aka papa na wachire no oba benchi oniska enti bibia ni am supporto e fa drop and mia na mitui aka ya koye kohwe bensuo be ekochin ya kwa ha saa ikonya nsu kase a ono anwu ba bi obeya de na mekire ne se nsu ne de nsu kase ya ba ya besabi me de kwaye ma de a me de beya ma no honhom e wa gudie no ho de momo no ankasa ba bi biara wo pe bia ne se nsuo no ba bi bia o pe bi obetumi de agudie no ma kire ne de eso e kwaye but ni kwan se me de mani hu ba bi agudie no wo de be hye eni kwan se me de mani edi hu ena sofo no ka me wo so eni kwan se makola bia hu enti da o de be ko no ono kura mpo no ono nko na be ko eni kwan se sei no so wate me frɛ papa ya sei me frɛ papa yi omra na mesre no ye kana sei oye na mema kota ye kan ometa mekonya na onkonkota ada na manso na oji sika no wakokodi no de akọ konfo ho no menini ni problem ya mia me di sika beta ma no na mia me di sika toy papa yi emfa egudie na mra mesre mo efre papa yi omra na papa yi ba ya na nsapan aha omra na pa no wa ama
menene kasa na pa na mi ba bi tu kwan kura na mi bi tu kwan na me ko echiri na me kire ne se o mi ba bi tu kwan ti me sere no omomaden so wo beba odi ade ne beba menene kasa na pa no wa ma obani mbre 7:30 to 8 o'clock na obedu ye na ntimi bufu se na sa time ye nya adwuma ani mbre sabre ti time a wankasa wo de abai anapa me frɛ wo no okay fine ade na wa hia eno so so wa fa ma na ade akyi anam se daddy wodi mi se me tu kwan me kwatamale ne ho a me kwan wa me be drive from Obuasi to Tamale edi akọ enti ase me simuntem daddy esa wo ha me ade na me kase yese wa se mo odin dodo me ne kan ya na me si okay sa dia meko na mo nyame boa sofo na first day na wo ba ye na me kokko divoa na me koye program na me kokko divoa me koye ahemfo bi adwuma me koye program ma ahemfo bi enti wa metome enti obeton wa se kropon pastor wo hwe wa se kropon ono oba beton na ma metukwan ya me ma obehwe machi wo Obuasi me na mo kasa sisi akra sa pastor na wo Obuasi sisi a me na mo kasa sisi ya Pastor God me na o kasa impe wo monsa Sompa fo onsa kan bombe hun se doctor na wo Obuasi sisi a okay papa one na yetie ne no boshe ba sana Obuasi fo frɛ no mfe no boshe ba na de hwehwe maso ne se o se eni kwai se ba bi o de kɔhye wo nsumo no nani hu ana se nakoda ani hu nanso nakoda ya na ka kire papa se wo ma no 20 million papa nya wa na kan papa yi sofu boshe ba nakoda ena se papa ma no 20 million no ni ko nsumo eno ni dim papa mu efiri ho ena okoba ya good no wa hu biem enti na ehwan ne fa good no aya asem foforo omra samwa no foshu bema yanche atifu biem na ke du bema na ke du gas oven papa fi baby awo bia ye chiao minim se amanfo tie obi aya let eti sa semina enoma wo koswa foshu he do disika ba wi aso ha nipa wo do disika ba wi aso ha nipa papa na we papa yo ja tiwe sisi ya pa wa bere utim se nkenyi se na papa nka wote adwenwen ni usika bi abusia wakobo akodi baby kafra wate na ye ba wi ase na nke ametu sika nke na modi kasem bi nko bia ni obi ni asem on se e kacho se good ho no se ho ye odenti ba bia besia wo bia no di meka because unim se good no tuna se be kan won sa won nane a sa sika na wo bebre emu bi na ba se so sika bi nso sika so ankanya dia enka de be mai enya why abasa kremo se dakna unim ofosho ye be sere ya sof o se fe say bosheba na sa bosheba ye ba fo se sofu bi amfanto ne ho so ana ese bosheba ya do so Ghana ha obi a se bosheba se munim bebre bosheba cheze de nya bosheba papa unim minwa ebusa o se edi be se 1 year no watra wasa ache dodo ache wa ku se kafo no ba no so striking na make can say ene se wu ka tutu ana wo yire ho a because ana wo buru ju ntema na wani ekoko ija 1 year papa se go du kwa wona wani ade de wo keke ne 1 year de ene se obi ju sika one day na de che sokura kwa kana sem foforo ye be sesa no ma we no ana na ye ka no ime hu bebe Yesu Kristo go to good ede ma wo bi o ensempa na no ka kone preaching kwa but ene ede na ye hu first yes go do baabi a na nya asofofo asemo ne won krofo a omo saa de ne hu akade na ede ne krenso na ye adwuma hwe kwa ya afaso baabi a me sofi ni nsemo ka ne bebrebe nyina no wo de kwasha ni kwa se me na me hu eni kwa se makola na ehu asemo e ofosho wo na de ne ira yo tio
ɛna baby osa de akɔhye ɛna ofiri machi ɛna ɔkɔ ɛna papa ma musa ɔse wosi sa go do sa de konkan kɔ sɔfo baby o ɛna korɛ ɛna wanya bi wo konya na go ne kan go no mere kɔe o de konkan ɛna wanya ne ya se okay akɔre tue no bibia papa ɛnfo de ma fa nkɔ akyire ansa afa de ma fa go na akɔ de ma fa nkɔ akyire ansa na wo de kɔ mere kɔ na wo de kɔ ma wan sɛ ɔyɛ na nka wokɔtɔ aba ɔyɛ enti akyi no mebufuyi sɛ saate a mekɔ akɔhwɛ nyɛ baabi akyi kakra nti wode kɔɛ yɛnokɔ so wode kɔ wode kɔsi wɔ bi so wode kɔma wɔ bi wɔ hɔ mede kɔma wɔ bi wɔ hɔ yɛba mesaa de brɛ no ama ne kae na papa yɛdɛ na hu sɛ hɔ no ade kɔɛ no hɔ ne dane anasa ne dane sɛ mebaɔde me kakra meka no sɛ mbaɛ sɛ wobɛ ɔgye ɔdane yɛ akɔ ase bia ne fa gode ne nante dodo ɔhɔ na sɛsɛ asɔfo yi wohu sɛ hɔ na wɔbɔ kɔ baabi atomfoɔ bɔ no ɔhɔ hihia no baadeɛ mede kora me sɛ menyɛ sɛ meyɛ biribiaa mesaa de brɛ no ɛna mede brɛ no ɔkaa sɛ bi adane mentumi yɛ ho adwuma bia mu afa kɔ aka mete ase ok ɔso de baa wɔ soom wanka biribiaa nkyerɛ sɛ asesa ade ne kɔhyɛ hɔ awɔfoɔ so ɛno ɛnoɔma wei na yɛana ɛduruma bi a nipa dasani pɛ sɛ ɔsakyɛ anaasɛ nkɔɔkɔ asɔre nyame ampata ho baabi amfa wasɛm nkɔ ɛwɔ wiase sɔfo yi ka wekura de nka wokɔ ɛfa ho bɛyɛ ɛnyɛ wo fɛl sɛ sɛ deɛ wɔkekakeka nyɛ wakasa bebree me nnoɔma mmienu na mefa no asɛm no mu one baabi a wode kɔ akɔhyɛ ni kɔ asɛ mimi hu na wohu ana ayɛ dɛ adwempa wɔtima wohu ana ayɛ dɛ wo se ade yi wowanya wode akora wobɔ ho ka dɛsi aban mu mienu deɛ o ɔfɔ so wotie me aban mu mienu deɛ ɛna wo san ka kyerɛ ne sɛ baabi a wode kɔhyɛ ne kɔ asɛ mimi hu ne kɔ asɛ makola hu ade so wobɔ ho ka na ne ade a mokɔyɛ yɛ gold a yɛde kɔhyɛ baabi na afei ayɛ kama ana ho nkonkron ada ɔmo na ɛka na nyame akasa kyerɛ me na nyame sɛ ɛnɛ sɔfo ɔba so ɔsɛ nyame kasa kyerɛ sɛ 3 million bi so de bia saa nɔɔma wei nyankopɔn wama right time yesu kristo wama right time mohammed wama right time wobɛka sɛ sɛ bempɛ wɔn de wɔn ni maame ni papa ɛna ɛsɛ sɛ wɔn aba ɛna nkurɔfoɔ bi afa wɔn ho ɛna wɔn de yie sɔfo wobɛkɔ ne fie kaasi egu obi ɛnya asɛm ketewa so ɔte aseɛ wobɛhwɛ ne fie a wasisi ɛnya asɛm ketewa hwɛ papa yi brɛ a wabrɛ ne ne yere asase so ɛna odi mu ntintiman na wakɔnya gold hɔ hwɛ de wama papa yi ayɛ kɔfa wei bra yɛ kɔtɔ wei yɛkoto wei ɛno na yɛ sika no na wei ne deɛ short aseɛ ɛna wagye wei nyinaa na gold yi na ɛsɛ nka beginning na gold no mu tuyɛ deɛ na wonim sɛ ɛyɛ gold papa but hɔ na nibra ne ba na mɛfo so yɛ na ɛyɛ me yɛ sɛ nipa tuntum ɛno na yɛ na yɛ topic yɛ kan yɛtiri mu ɔden mɛfo so nipa nyɛ ɛti gold bar sɛ yɛ ɛnan kora na sɛ yɛ edua wodeɛ nka papa yɛ ayira papa wɔ di sɛn ka deɛ ma ne bɛyɛ mmiɛnsa deɛ aka deɛ fa wɔdeɛ bum mafa ni nyina sɛ yɛmpa sɛ deɛ ɔmo kan yɛ a wɔwɔka sɛ sɔfo yi kan na kyɛ sɛ ɔno ɔhu sɛ ade no ɛyɛ gold ampa ɛyɛ dɛ na ɛba asase so abɛdane ana gold no anaasa adwane kɔ nipa nama ne onsia bɔ yɛte asɛsi ayi wɔɔkye ɛbɔ yi yɛbɛtumi asa asɛte ama 6 abɔ nti ɛduru time bi a madi ka aka sɛ nipa sɛ ɔyɛ fast ɛwɔ nɔɔma bi ho ɛna asaafoɔ no deɛ wiase si kɔ no ayɛ den ɛwɔ nɔɔma bebree wɔfɔ so deɛ sɔfo no ka no sɛ wɔtie na sɛ obi ni na wɔn target sɛ wɔn mmerɛ mɛyi na no because mente nɔɔma bi ase ɛwɔ mu sɛ papa tɔn ama n'akyɛdeɛ sɛ mfie 1 year yi wotie sɔfo yi ne nkɔmɔ a wɔdi nyinaa wɔ pere baabi mmienu na ɔpɛ so ɔde hyɛ ɔhɔ na ɔde tete ne ho ɛna ɔma gold nso de kɔnkran ekohu sɔfo baabi nti ɔpa kyɛ sɛ gold ne kɔ hɔ no kyɛ sɛ gold no na ɔhɔ na kɔ sesa yɛ wɔn papa yi so wɔde ba ma hu yi wɔn yɛ no nso so wɔn ankasa ɛkɔ yɛ asesa ɛna de to so mienu gold baby a wode kɔhyɛ ni kwa sɛ mimi hu saa tam na ɔma fa ɔmo ho adwene dadaada eni kwa sɛ makola hu eto hɔ de ba critical na ɔde hɔ gyina so papa wode kɔhyɛ ɔno mi hu yi ɔhyɛ daabi papa de kɔhyɛ makola bi hu daabi ɛna ɛde na makɔ sesa no ɔhɔ na ogyina na asɛm ni nyina hɔ na ɛwɔ adu tam a yɛbɛsrɛ sɛ mafa mu kristo a na mo nsom na mo nsom no sɛ mafa muhammad na mo nsom na mo nsom no na saa nkɔmhyɛni muhammad ne anabi isa ɔmo baayɛ no nyɛ nneɛma wɔ na ɔmo bɛkyerɛkyerɛ yɛ o woyɛ na ɔmo didi bi ato ɔmo nso bɔhyɛ ba yɛ deɛ ɛbronsam ba bɔhyɛ ba saa din deda asɔfofoɔ bi so bɔhyɛ ba ɛna nyɛ me preach na nkonkron ka kyerɛ me wɔboa wɔ nkonkron biara ade na moyɛ saa ɛwɔ wiase saa wɔfɔ so adu tam a mema ka ho mesɛ du tam a wosɔle firi mpa so a kasa kyɛ awurade
awurade asɛm no so de ma akwan so yesu anye ne kwa eyeye yetu edum bi akwada kra mo mpa so nyankopɔn ma de kyɛw okay etimi de so bo se ba so ma no otie ni ana obi ka kyerɛ na we ba se aso ma no de odi na chi kuntan ade a waye no nka nkyɛn nipa be kɔbru nsɛm gyam dɔso omo ayɛ sabia pabiadifo ne abɔmɔfo nam no too much wɔmra meka bibi papa wabu ne pressure ne bo se wogitum se na gold pa dia do keka ne no ma mienu aka on no peso yi tri fase na sofofo na omo yesa no ma no omo nja sa ade ne untimi ntu papa mama na kɔbɔ ka bisia wa kɔbɔ ye twetwe no wei enya ka gold ne fa kwai wo dia fa amane kɔbɔ bisia bia na fa kɔ na nka on tra ne baabi Oforisuo de ne yehu ozo papa ubusa ne question bi minima asem ba we ubusa ne question bi se na ya nti unya etu abeto wo bo no etu kuta ne nkoto Oforisuo ma me ka sem chew edum na bi ahun edum na bi na ha ya na ai ohene bi mi mpese mebo ne din wo mu na abraduabo ohene bi okuro bi so hene me mpese mebo din okọ na fo ne kokọ a waburu okọ ne kokọ no akrofo atu kokọ no ko afọ ba katacha oba mo so katacha oba ma mi donyame momuame mi kokọ mi kwaku mabu me kwakutu me kwaye yetunya sentisa nipa na fa mebo nantense obabo den ade na obabo ha ne din because one wa abraduabo diduabo asam edu de de no wo so obabo eti de pesa me kan nyane se papa yi edu mre bi Oforisuo bi betire wa de mi donyame se wo hwe etukuta obeto eno ma ekoso wo wiase no wo hwe etukuta na sa no ma we se Ghana mpanifo ne Ghana de wo we enka we ye ke de se na ka sofo no yakoye ndi hankofo guninsa asa discipline ya adwuma sa anye sa de Oforisuo me sa sem we ya nhwe ye Ghana bedroom mre bi no de nipa bi ba ye no wa nhwe ya obebremu nipa kro yesa papa wa na papa kafra na yere wonya wo de oda so no wo asetan ne boko Oforisuo etim de sofo no o man fon kanche na sofo no kanche say papa one and o se ne ba ko no bosha ba man fon kanche say udi ne yaka no Sompa TV no so no enti de wo kire mu nyina na menya ho na mepe o mra ma tra fidie so na won che mama nsan hu se papa idi fo be ka che me papa gold no so de ko enkan ho no me wo me na anya adwen gold ya tu ese ye kama ye se koto spray de bra wadwe yon tanta eni kwa so di tu na mo ko ba bia ene ho enfa na enkranye kuma se nye okay ndo Oforisuo man fan jani hwa de bosha ba womna okay dank natural health complex odofo ye koni ekotu yade ase yade be yade bibre bia de free tree nwa no kosu na ase Dr. Dank Sebrey na obetu ase na wode amam pagi number 2 on City Life Hybrid School no ene bon pe odofo ye ko dank we na yenkutu ye yade ase odofo wafom kwan ye mfre dank ewa homa we so 0244017556 0244017556 ye ko dank natural health complex na yenkutu yade ase Christ inspired ministry a prophetess Abigail Santua adofo ewe brim Nyankopon de sofo ba bia bawu ensenkyerene ne anwanwade a woye no ene yade a wo true no orofo de be na akoyo nkodada ne wo hawo ye ko prophetess Abigail Santua ho na wonkotu uyade no ase emfama waresem enkoye a prophetess Abigail Santua obebo papa kofa by Christ inspired ministry one sa maami wo se men kan kyo se ena miensa ode asi wo waye dwumadi na wie na sa na miensa no Nyankopon ensenkyerene aye adwuma eno nkyese Christ inspired ministry egu debut ogusu eye adwuma sokopa mpa yonu site eho na ye maame wo se brain na ye nsum kropo twedi ampomba se ya dom wo se oba counselor no a onyi sika o se de omanfo bi ekekan kan no entesa akra yenko prophetess Abigail Santua ho ade bia dani konu ada so bia no eso pai na fa hodie ene ogie etumi eyodia 0249263899 0249 263-899 0249-263-899 Prophetess Abigail Santua and I make come for no na mediamo Obo Heba and Medical Research Center or for the medical catch research no ye hwehwe we pedwem do so what the fidie if so bo poor man tem so was here the come for na utumi sem fidie wo Obo Heba and Medical Research Center no enya asem keto akra for na koye research ni bi hwehwe ni pedwem yade bia onfa duro emfa enkan yade bibre bia da o de ko Obo Heba and Medical Research Center obetu ase e dia what the heba betes abedwa so sisi yade nyina etu ase na nsan yade nyina etu ase saa no de preke se pada nso abedwa so mojawi ani mi adrupa
na sa immune booster no na drupa kese pa prekese pa da yenkope bi agila kwan na yemfa ni edwuma yekope obo heba and medical research center e wadwa to adumanu one so for ma medokro no na edi ehwe no 0257472506 0257472506 obo heba and medical research center no golden deal na what the feminine wash abedwa so na ye ka feminine wash na de be ya dro nwanwa so bia sabia kusabia nya dro ye de gu nsum na mema ema de bo egu wo mahimfi ho orofo wo hohoro ho a eho zei enya asem keto akra orofo aduane de ehwam na da utimi di enu ntino se ema no hohoro ho sa no na ani gi aba ho ahimfi ho ye kama pa eno any feminine wash no orofo ye kope feminine wash ni bi ato if it is a food and drug authority or the stamp on this dimayam say o de hohoro and down wa and from Sobia entry ma ho be ma ho no ache na nyoma e kama e wo ho orofo upe bi ato 0503 383333 ne mano de papa 0503 383333 ana 0544 198043 orofo yenko pe family wash ni bi na yemfa enhohoro ya ahimfio emprenu dako udi gunsu mu na odi ahohoro orofo bebo apa Lawson Beverages semen kancho say Sabre watchna nyina ye Lawson heba no ye adwuma ebetu yade ase sa na durema betes no eno no manfo agi atum organ hanya asanketo akora yinkope bi na yemfa eni adwuma ponto ni abadi nto nya durema betes na mekamfo na mediama ni duduom okoba bi eton satunsa ubenya bi ato orofo yekoni kotobi na yemfa ni adwuma 0242133577 0242133577 durema betes ozitwabi ne gina wo nan so na ahoden enso ebeba brukutu eye bemanso ne de ya eno ne brukutu no dofo brukutu se wonu ma otimi tibidi pa orofo aponto ne abadi nto ne nyina brukutu otumi ayesem ho orofo medika aka cho so ma mi wontimi horo gari ana so otimi sesansu se ode ma wo mo na wo ni mfa enno mfa me bonso debi e also nya brukutu ni bi mane mra woni so ebeboa uni fie du ngotwe mfo asem koso ba pemfo mfo asem enko brukutu Food and Drug Authority on the stamp no esiso dima yam se brukutu yetimi ton baby 0244 620294 0244 620294 orofo yenkope bia ne bia kira kwa yo bia eno ane club bia ye ka bia pa eno ane club ye wo last size one ye wa dantemo size no so orofo baby tonse bia kwa so pe club bia e she fridge ni mu a o mu yima na ho atiatezu a akono ye papa wa bra ye bedi die ntwa club bia ni bi di wi ata ho ye ntwa club bia ni bi ebebo pa ebema kala na ye kama na ahihye oni padua na kama Food and Drug Authority the stamp no suji mayam say Ghana ha yetumi eton club bia no e wo baabia na oba pemfo untumi numbi ena unimfie du nwotwe emfa wasem enko club bia no so bia eno ane club abrotia Ofoso bema medase papa na ensem ne koso nya na kwa esesini bia ye twa ena ye yide kire amansan emu oya emu arehu na media kakra ya meka ne se ofa nyankopon ese obata ho ana se wode no bata ho awadaroma ya na wasum no ye efise ene na nsa no hwe asofo no mbinu mudwumadie ya wodi no Ofoso bema ya na ensem fata senke ebe from so mu ye nyankopon enipa na se nyame edi for Ofoso ade wo ye kitamie we obia wo ye godu ho adwuma bia wonim ade we sei eno pese ho afa acid go so sesia pese obi pese odi buwu a utogodo a ebi wo okro mutimi bubu ne nketenkete ye wo round one bi wo ho ene 1 pound cramp no betimi de keto bi ahyem wo de 2 scale no so e betimi awe be se e bia 3 pounds enti se wonyi obi a wo ani da ho ya wonim adwuma ni mu a na wo bekwa akofa apaso e de atwam ahwesa na se e bi kra 1 blade ana 2 blades no mu de bi ahyem wo be wie na wo be se de wo ho 8 blades enti wo afa apaso antwam na wo anhu a wo beto etua wonom kabat wo be kofie na e bi apesa wo koton e de ma wo mo nane no wo kwa no mbetwetwam ahwe se ade bi anhyem a wo mato black na wie na omudi aguntumagum ya wonom ebetoto oja so ansan wo de ato skills no ena ya wonom yesa de we and asofofo nim bi no so how for so bema we baby papa bo sheba
anase papa one waka say e ma na kola bi ehu ni ade no for so be mo to gold no nya ade we say no mo kotu no ho o mo to rare gold and oye bi ho adwuma enti de American papa ne me be ya adwen obi oye gold ho adwuma bi anim sa na ye ma we say mu we wo so mo ame de ring ne boso na wote wonim sa adwuma sa wan hwe obi a wonim bi abetimi de abu ni say e gold and we mo de acid ne ade aguso nti ntom to rare gold no omo to rare gold eno ma dane no sa wanya we say e de ama papa ne say eno ni gold ne de what to rare gold no what to gold na wie and papa no so akwa for baby oklampo na wo ba ye no wo sa ka kire ne say adan no de aye no akoyi gold ne ba akodi amanipa no but wo ba wo sa ye na ye we say no de ba ya enka papa ntoa so say wo sa ne na ye adwuma no yenye ni da ho enani pa ba papa wani afi enso mesika no ho anigi ahia wakoma mu ma ene ma wo ja wo ho saa na ade ama wonum god ne yeto ayo fo so be ma the moment abeto ne yeto awie ebia ho ade bi wo ho a me wontimi nka ncha msa papa yeto god na awie nti no ye de kwa akosie nsuo bi ho na ensuo ne ho achi no ma obi a mama akola bi ehu e mama ihu ene wo ne wakora ne ko ne kosi se ne ko wie se ye mfa dade we se ne enko sisama ne se no ne god na na me se papa na to gold no o ma to gold no to gold no sa papa no bo she ba dade we ma wo enya we no otu ye brani mu enya we no otu ye no 11 year o ma yedi ko hye nsu mo and obi akofa no enti na ye 12 afo so be ma enya gold we say na nya we nya dade we no mu ye en ye wo na yi ubetimi enya no ni shares ni ade no ebi ya round ebi ya akese said esi twitwa gold no mutimi ye se bia bi ebi wo ho eso ebi ya akese krampo chen we ya wan hwe ya enti papa die na ye re no om de we bia sesa no gold no ena di we se mu agu ho enu ko ho a obepe de ne de oyi ya ne pepepe bi gold ni bi wo ho a eya na susu chen we ebi susu chen we enti akwakope ne saso se ya ena ode aba obi ani ho de gold besi a wode saa ne ma we se begu so na nanom se bia so na wonom nyam wasa ene wode wakosesa dade de akwakosie se eye gold ofoso be menti 11 na aka ne we otu 12 ene 11 no ayela ena we se ene ye de akoto ho se mu ba akono no ya fa dumienu ni nyina akọ ne akọfa we se ene 11 na ile mu ba akoni na cha se we be dia dance se the other 11 ayida the other 11 ni nyina no net se ya na okay the menti asense at the very moment o matimi ni we amaba pano de na che se gold rare gold no matu me se o matu rare gold na o mu eba ye no na gold ne etwa ne nsa so nyina ne se eno makofa dade ne we se ni nyina ye pe wo mafa 12 ni nyina e de ko eno akofa wenti papa ne ba na ni na ho so nte no en ye hwe se gold ni nyina na ye hyem sa ebi wo hwa ye black ebi wo hwa je se wakona ne ansa na wanya rare you know en ebi wo kra kala no so nye ni nyina na ye zon wo metimi de abu se ye bia okay eti me ye tam ne kofo so be ma so fo bo hye ba so say when to gold na one family and oil na ya kan ho asem na bre ne konka me wododo na aka oil na ya kan ho asem na bu wo ho a ofo be ma wontimi ntuma it could be say ya niam mienu ida so to red gold na na nyina ate say ana say bia wentimi antu na mom sika na no de ma no yankoto yi we no ebi wo ho won makasa wo ye bia omde sa the same rapper arape one say ni lebu no ya sa pepepe eti fasika bla ni yankoto obeka cho se kwa yi ya fra ni say alaba kwa ye ho na oil sa hudo nyina wo be chire wunya bi eti abasa de be ya ni se ni ye kra bi otogo ye kra bi na Nigeria enti fasika ne bla na mema mi nipa bi o ho ne mfa bi mra wo boa wo gigi sika na di eti bo hye ba ye hia no ha se nom so ogini so kita Bible I am challenging him so ogini so kita Bible na se bia wo di no kura manyankopon a wo mla ofo so be ma yemfa nsuo ni nsie yemfa wie ni nsie yemfa nyankopon twere kronkron ye kita no eni nsie se ida so otu ya na so bu papa ikwasia echinchim de sa egini sika di ye ma me fama no nsi okay ya abadwafo akasa enoti asofo no bi ekura twero no egu nyankopon animu ase asofo no bi kura twero no egu Yesu Kristo animu ase enoti sabre no asofo no nyina bebre no eya yesikani bre epzika toka eye very luxury eno na de sansem we ba no
ɛno nti papa one bɔhyɛ ba wɔ boase mesrɛmani nsaw sɛ yɛampa sɛ gold no mu tui ɛna kana chichi mo pɛ sɛ musisi papa yi a ɛho asɛm nko sɛ ɛnyɛ gold ɛna wode kwatikwa bi so agyegye ne sika fa ne sika ma no na ne ho ntɔ no ante saa Bible no akyerɛ wia ɛsa akyerɛ sum anyɛ sɛ papa ebe kyerɛ ne baabi mehu obi a na ɔyɛ aduro pa akɔmfo pani pa so duabokun no mesere no mo masika ni blen kɔna fa saa sɛ odi ntro kyerɛ papa yi wabra wɔgyegye ne sika ɛyɛ tete sika 700 million fa papa ne sika ma no saa no wɔka ɔboa meboa ɛnte saa so a na te saa kura no yɛ hia wɔ fidie so bra ne bekyerem ɛkwan kura mo fa so a mo ne kɔ ya mo kotu gold no bra ne bekyerem etietietitia anya sa meka kyerɛ boasefo sɛ mo bi anyu ni papa ne di gold ɛyɛ tietietitia gold no kɔ ya ɔde bae no sɛ nko yi anka wanto aso ah okay 0554931931 0554931931 papa kwa koma to yemwate ma invite sofo no boshe ba no papa one no wo mra ma fidie so bekyerkyerem yenye nkoda saa 0554931930 hello yeah na apomo to say adumo ofo kwame japoni efisian ketia metia owome ajosi yo anye okay ofo na ni se ene omono akanse bia ma metie ne ahopa na sase ma omono kan ye no eye baadi a se ne oka nkasa de no ye de ko school pon akosua ho ade ofo nipa odi sika eba ewiase wa ha nipa o hwie azemi na aka ne saa wa ha nipa pa o ska no hia manso na ohe papa ni omodi aye no na sika ho eni die ko chini na ne na o hini yire kana ni bi di ni ni se papa na sofo na ni ntuhe ono na di saa de no akoshensu ni mama papa na ko di nsu ni no mo a e di akodina obi a watini etugu die egodu eyira senka obi tini ate se sofo no se ono a tugu di no dia eni to obi ko shensu na yira de e se obi tini pe okay hello baby afrefre odi fifi na so kwata yetio hello mitio pa twe free television on yesa ibe you free so hello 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 na Pastor Brian mani Saviajo no ke Brian ma yakua ni be number ya time na in fact papa wa ma meru aho bebre kafra se sofo no wotie ni a won hwe ni yi so ono nkasa ka bi se obi na obo no o se ni papa kafra so papa ti se ya obeti abu no oso bo me de me ka se osoro etie asase etie ensio no modern sa gold no kwese mu no ensio no yakafa ensio bia otiase a ono tie nti so ko wonto no fo abrotia ka se nti ye chewo ye ma o ye ka o yira ba yiri bi nti a ye be chewo yira ba nti so so nti a yakopo be ne to atede ama ensio no a o me sa gold no kwese mu ensio no akuno na afefo nti so ko to sana agen no okay hello hello kusemi me kasa fi tachimai no okay yenti o katachie me tie mu pa na amgodu no asem no me wo mi na ne se sofo no mo ye papa naza na sofo no ka bibi asem o ka ye ma e ma ni ye o kire mu oba na sa oba no enam na busunya asase na sisi no person say create confusion to papa na yede na busunya ntam sofo no nye ni papa ba bia ko tru good no de ye nka ho asem se hwan asase ana hwan asase afi na baka se ne yira asase na sisi sofo ano so nchire mu na no de hello
Hello, Osei. Baby, I'm free, my Joso Katachi, your time, no Yakuanim. Apparently, I can't make a baby. Okay. And a child no a pound for me, a papa. On his wife, I need to go on a bishop. He has a so when it's off me, I am more young way. So this me about said that because I don't know Koema, in the crown of my papa, the son, and I'm sure they're crying. So, pushing to the law on my going to be very right. Or buy a soft for us and a twas you. As I'm not to ask for Rampuna, so no. The day man Obana come, so no, I'm faster than with you on my day. I didn't scanner, I said that the end of the man. Maybe I never was a okay, hello. Hello, good evening. My Joso Katachi, baby, I'm free with you. The coach of make us Jaquade. Also for some. Sankore. Takrade, yet you. With the mission on the program. Now, Asem Mpe Nipa woman himself. We are so for you are Takrade. I mean, to the so for no, in 2 good years after so I was able to match a the number and no, okay, fan. I would bear challenge on 2 good years assassination. And I did be assassination, I just a good bishop. Then, when the papa almost keep on this, a boom of genius, but there's not that good that share assassination as well. It is papa Nisikana Wajena, and none of being for papa Nisikana. Go to be on the whole. And more faculty, when this would be not last. It is that when you talk to me, the idea no more pay. Because you know the bad papa, and the baby, I just upon the history. But where you do the news, kind of what you be a papa, you're not going, and you know, said I'm on the bad one question. You want to go to the don't papa. Okay, I don't think I'm really catch papa. You saw for papa one say a gold no 2 baby a gold no on family. Say gold and a can of chichi kwaso. And I will boop a pay agency catching dia 700 million to Siga, 1 per pound for papa Camerano. Hello. Hello. Baby, I'm free with thee. I'm afraid to answer my name. Mammy, and you. Hello, good evening. Mammy, meant your TV not do no near Nico, Mebreno. Yet you. So for Nana, what is a good news? The one say papa no said you can find any piece of a so trinity. Okay. Yefa ensia panic wa koma to yemwate. Matome nsa afre no. Se wo se omma etu no ade ne beba. Eja samwa ne kaye. Asante mampo mamteke kona no ye ne store. O si tu no ade ne bedai. Ebeba abrotia. Ofoso be ma ye na adofo atiefo ne ahwefo nyina se ma adwoa ye ka god no se ni de ewum ekosi we se de wase won pe god bia wo pe ye ni nyina na se ti wo ha wo amane mesra se Mpe Nipa o se afedi won pe o se afedi won pe god bia anyanye ye obo be di bi obi ameta ke na anyanye ye zanka your number ni 0243 585878 and now 0552 095593 mubia befre bia bejo so na se to na mobra kuma se so ame filling station bro sign na ya to tires red and white no ehwa na ya bo yesesen ya ye di djuma busia ye happy birthday emma yankase papa daddy ma adwoa ni kunu preko pe eno no o yuka brochi memo it's your birthday ma adwoa se yanka ncho se daddy odo papa pe rade pa na was ready ama onyankwatenti ahoden ni apomden so wom na ye crystal view ono so ne ba princess wanya 4 years ene nyamepa ena yesre ede amano happy birthday to you princess umame no papa ne rich auntie mi amini ye do papa ye right erade no munyansa eninim de yenko okay ye kono eyodosumemu ene yawo odosumemu ye nyanai obi ankoso ni di eso obi ankoso now ye uni binjoe eye ne se ni obenyo baby aso okay uni bi akwadum onya de aka kwadum edu ho ne kosombi kwadum na krofrom